Asempa no sɛdeɛ Matthew twerɛɛ ti baako. Yesu Kristo David ba Abraham ba no awo ntoatoasoɔ. Abraham wo Isaac, na Isaac wo Jacob, na Jacob wo Yuda ne nuanom. Yuda ne Tama wo Perez ne Sarah, na Perez wo Hesron, na Hesron wo Ram, na Ram wo Aminadab, na Aminadab wo Nason, na Nason wo Salmon, na Salmon ne Ram wo Boaz, na Boaz ne Ruth wo Obed, na Obed wo Yisai, na Yisai wo wahene David, na David ne de kane na oye Uria yere no ewo Salomo, na Salomo wo Rehabiam, na Rehabiam wo Abia, na Abia wo Asa, na Asa wo Yehoshaphat, na Yehoshaphat wo Yoram, na Yoram wo Usia, na Usia wo Yotam, na Yotam wo Ahaz, na Ahaz wo Hiskia, na Hiskia wo Manase, na Manase wo Amon, na Amon wo Yosia, na Yosia wo Yekonia ne nuanom ebra wo ma wo ntukotena Babylon no mu. Na utukotena Babylon no akire no Yekonia wo Sealtiel, na Sealtiel wo Serubabel, na Serubabel wo Abihud, na Abihud wo Eliakim, na Eliakim wo Asor, na Asor wo Sadok, na Sadok wo Akim, na Akim wo Elihud, na Elihud wo Eliezer, na Eliezer wo Matan, na Matan wo Jacob, na Jacob wo Joseph a na woye Maria wo Yesu a ofre no Kristo no ni kunu. Na wonto atoaso a efri Abraham so edibesi David so nyina ye dunan. Na efri David so edibesi se o ma otukotena Babylon so ye awonto atoaso dunan. Na efri se otukotena Babylon no besi Kristo so so ye awonto atoaso dunan. Na sɛdeɛ Yesu Kristo awoti ni Odene na Maria ma Joseph aware, na wonye nhyiamu no ohunu sɛ wonyemde firi honhon kronkron mu. Na ne kunu Joseph yonipatrane, na wɔmpɛ sɛ ogu n'anim ase adwam nti, wɔbɔ ne tirim sɛ obegya no kokoam. Na wɔdwendwen wei no mo, hwɛ Awurade bɔfo yie ne ho akyerɛ no dae mu sɛ, Joseph David ba, nsuro sɛ wɔbɛfa ɔyere Maria aba wɔn nkyɛn, na deɛ wɔnyem no firi honhon kronkron mu. Na wɔbɛwo ɔbabani, na wato ne din Yesu, ɛfiri sɛ ɔno na ɔbɛgye ne man afiri wɔn bɔne mu. Na yɛn nyinaa yɛ hɔ, na deɛ Awurade nam odiyifo so kaeɛ no aba mu sɛ, hwɛ ababaawa no benyinsɛn, na wawo ɔbabani, na wato ne din Emmanuel, a ase kyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na Yosef firi namunya na ɛyɛ no, ɔyɔ sɛdeɛ Awurade bɔfo no hyɛɛ no, na ɔkɔfaa na yere no baa ne nkyɛn, na wɔanhu no de kosii da a ɔwɔ ɔbabani, na ɔtoo ne din Yesu. Matthew Asempa ti mienu. Na ɔwoo Yesu Bethlehem ɛwɔ Judea, ɔhene Herod brɛ so no. Hwɛ, anyansafoɔ bi firi apue baa Yerusalem bɛkaa sɛ, ɛhe na Yudafoɔ hene a wawo no wɔ? Na yehu ne nsoma wɔ apue na yɛba abɛkoto no. Na ɔhene Herod teeɛ no, wɔne Yerusalemfoɔ nyinaa kumatuiɛ. Wuhyia ɔman mu asɔfo mpanin ne twerɛfoɔ nyinaa bisa wɔn faako a wɔbɛwo Kristo deɛ wasra no. Na wɔka kyerɛ no sɛ, Bethlehem ɛwɔ Judea, na saa na odiyifoɔ no akyerɛ sɛ, na wo Bethlehem, Yuda asase, wunye Yuda asafohene mu akuma, efisɛ wo mu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ me man Israel no befiri aba. Ɛna Herod frɛ nyansafoɔ no kokoa mu bisa wɔn brɛko a nsoma no firiye no yie, na ɔsomaa wɔn Bethlehem sɛ, Monkɔhwɛ abofra no yie, na sɛ munya hu no a, mommɛka nkyerɛ me, na me nso menkɔkoto no bi. Na otie ɔhene asɛm no wieɛ no, osii mu kɔɔe. Na hwɛ, nsoma wuhu na pue ni di w'anim a de kosii sɛ ekogyina faako a abofra no wɔ n'atifi. Na wuhu nsoma no, w'ani gye kɛse paa. Na ɔkɔɔ dan no mu no, wuhu abofra no ne ne na Maria, na ɔkoto sɔree no, na wobue wɔn fotuo mu yɛ n'ayɛ, sika akɔ ne aduhwam ne kurobɔ. Na woyi kyerɛ wɔn daeɛ mu sɛ wɔnsan kɔ Herod hɔ bio no, ɔfa ɔkwan foforo bi so san kɔ wɔn kurom.
Na ofiri hɔ kɔɔyɛ no hwɛ Awurade bɔfo bi yi ne ho kyerɛ Yosef daeɛ mu sɛ sɔre fa abɔfra no ne ne na dwane kɔ Misraim na kɔtena hɔ kɔsi sɛ mɛka makyerɛ wo. Na Herode rebɛhwehwɛ abɔfra no aku no. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na anadwo na ofiri hɔ kɔɔ Misraim. Na wɔ hɔ a kɔsii sɛ Herod wuiɛ. Na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ mafrɛ me ba afiri Misraim. Na Herod huu sɛ anyansafoɔ no agoro ne ho no, ne bo fuw pii. Na ɔsoma ma wokunkum mmɔfra a ɛwɔ Bethlehem ɛne n'ahyeɛ so a wɔadi mfeɛ 2 ɛne wɔne a wɔnya nniye nyinaa, sɛdeɛ berɛ no a obisabisa anyansafoɔ no kyerɛ. Ɛna deɛ odiyifoɔ Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ wɔte nni bi Rama, esu ne awerɛhoɔ kɛseɛ. Rahel isu ne mma, na wɔmpɛ sɛ wɔkyekyere ne werɛ ɛfiri sɛ wɔnni hɔ. Na Herod wuiɛ no, hwɛ Awurade bɔfoɔ yi ne ho kyerɛ Yosef daeɛ mu wɔ Misraim sɛ sɔre fa abɔfra no ne ne na kɔ Israel asase so. Na wɔn a na ɔhwehwɛ abɔfra no kra no awu. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na ɔbaa Israel asase so. Na ɔtee sɛ Akelel di Yudea hene n'agya Herod anamɔ no, osuo sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Na oyi kyerɛ no daeɛ mu no, ɔma ne faa Galilea fam. Na ɔbɛbɛtena kuro bi ɔfrɛ no Narrated mu. Na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ wɔbɛfrɛ no Nasareni. Mateo Asɛmpa ti 3. Na nanom no, Yohane suboni no ba bɛkaa asɛm Yudea srɛ so sɛ monsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni na bɛn. Na oyi ne deɛ odiyifoɔ Yesaia kaa ne ho asɛm sɛ Obi ne etia mu srɛ so sɛ monsiesie Awurade kwan, momma n'atempɔntene. Anso na Yohane ifira yomanwi ntoma ɛna nwoma bɔso ɔbɔ n'asen. Na n'aduane ne ntutummɛ ne wuram wɔ. Ɛna Yerusalemfoɔ ne Yudeafoɔ nyinaa ne Yordan ho asase nyinaa sofoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔkaa wɔn bɔne ma no bɔɔ wɔn asu asubɔnten Yordan mu. Na ohunu Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no mu bebree sɛ ɔba asubɔ no ho no. Ɔsee wɔn sɛ Nhuru ntiama. Hwan na wɔkyerɛ mo sɛ monwene mfiri abufu a ɛreba no ho. Ɛne mo nso aba ɛfata adwensakra. Na mo nsusu nka ne mo mu sɛ yɛgya ne Abraham. Na meka makyerɛ mo sɛ Onyankopɔn betumi anyane mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua no hine ho dada. Nti dua biara enso abapa no obetwa ato ogye mu. Me de me bomu asu nsuo mu kɔ adwensakyere mu. Na de odi machi reba no de ne ho yɛ dene sene me. Ne mpaboa mpo ne nsese me kura. Ɔno na ɔbɛbɔ mu asu honhom kronkron ne wogya mu. Ɔno na ne nhusuo apa wakuta ne nsam. Na ɔbɛpra aporɔyɛ hɔ fitaa. Na waboaboa na wia no agusan so. Na entete no de ɔde ogya enum tabɛhye. Ɛna Yesu firi Galilea baa Yordan ho Yohane nkyɛ sɛ ɔmo nasu. Na ɔno de osi ne kwan sɛ Mimomu ahia sɛ wobɔ masu no na woreba me nkyɛn yi. Na Yesu bua se ne sɛ sesei deɛ ma ho kwan. Na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tenene nyinaa ma. Ɛna ɔmaa no kwan. Na ɔbɔɔ Yesu asu yɛɛ no ɛntɛm ara na ofiri nsuo no mu. Na hwɛ ɔso bie maa no na ohu Nyankopɔn honhom sɛ ɛsiane sɛ abuburo ba ne soɔ. Na hwɛ ani bi firi soro kaa sɛ oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani. Mateo Asɛmpa ti 9. Ɛna honhom ne Yesu kɔɔ sra so sɛ ɔbɔnsam nkɔsɔ no hwɛ. Na odii muyada adaduanan awia ne anadwo no akyiri no ɛkɔm dee no. Na ɔsɔhwɛfoɔ no baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a asa na aboyi na ne paano. Na obuaa sɛ Watwerɛ sɛ ɛnyɛ paano nko na onipa nam so bɛtena aseɛ. Na sɛm biara a ɛfiri Nyankopɔn anum so. Ɛna ɔbɔnsam de no kɔɔ kuro kronkron no mu
na ɔde no kɔgyinaa asɔfie n'atifi na ɔsɛ no sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a to ho twene fam na watwerɛ sɛ onti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabɛsoa wo wɔn nsam na wamfa wo nan ampemboɔ. Yesu see no sɛ watwerɛ bio sɛ nsɔ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. na ɔbɔnsam faa ne bio kɔɔ bepɔ tententen bi so na ɔkyerɛ ne wiase ahenni nyinaa ne emu animonyam na ɔsee no sɛ wobɛkoto asɔre me a anka mede yenum nyinaa bɛma wo. ɛna Yesu see no sɛ firi hɔ Satan, na watwerɛ sɛ koto sɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno nko ara na som no. ɛna ɔbɔnsam gyaa no hɔ na hwɛ abɔfoɔ ba bɛsom no. na Yesu tii sɛ wayi Yohane ama no osii mu kɔɔ Galilea na ofiri Nasaret kɔtenaa Kapernaum a ɛwɔ mpoano Sebulon ne Naftali ahyeɛ so na deɛ odiifo Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ Sebulon asase ne Naftali asase ɛpo kwan so Yordan agya amanaman Galilea ɔman a wɔte sum mu no hunu hann kɛseɛ bi na wɔn a wɔte owu asase so ne ne sunsun mu no hann bi apia ma wɔn. Efiri saa brɛ no Yesu firi aseɛ ka asɛm sɛ monsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. na Yesu nenam Galilea po ho no ohunu anuanom baanu Simon a ɔfrɛ no Petro ɛne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apu no mu na ɔyɛ apofofoɔ na ɔsee wɔn sɛ mommɛdi m'akyi na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. na ntam a ogyaa wɔn sɛ no hɔ bedii n'akyi na ofiri hɔ kɔɔ n'anim no ohunu anuanom baanu bio Sebedio ba Yakobo ɛne ne nua Yohane so ɔne wɔn agya Sebedio te kodoɔ mu etuatua wɔn asɛw mu na ɔfrɛ wɔn na ntam a ogyaa kodoɔ ne wɔn agya hɔ bedii n'akyi na Yesu kyini Galilea nyinaa kyerɛkyerɛ wɔn ahyiadan mu na ɔka ahenni no ho asɛmpa no na ɔsaa yadeɛ ne ahoɔmmerɛ biara ɔman no mu na ne ho asɛm trɛ kɔɔ Siria nyinaa na ɔde wɔn a wɔyareɛ nyinaa ɛnyarewa ne ɔhaw hodoɔ akuta wɔn wɔn a honhommɔne wɔ wɔn soɔ wɔn a wɔyare wutwerɛ ne wɔn a wɔyare omubuo brɛ no na ɔsaa wɔn yadeɛ na nkurɔfoɔ kuokuo pii a wofiri Galilea ne Decapolis no mu ne Yerusalem ne Yuda ne Yordan agye dii n'akyi. Mateo asɛmpa tinum. na ohunu nkurɔfoɔ kuokuo no ɔkɔɔ bepɔ so na ɔtena aseɛ no na asuafoɔ baa ne nkyɛn na obiee n'ano kyerɛkyerɛ wɔn sɛ nhyira ne honhom mu ahiafoɔ na wɔn a ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. nhyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ na wɔn a wɔbɛkyekyere wɔn werɛ. nhyira ne wɔn a wɔdwoɔ na wɔn a wɔbɛnya asase no adie. nhyira ne wɔn a tenenee ho kɔm ne sukɔm de wɔn na wɔn na wɔbɛma wɔn ameɛ. nhyira ne mmɔborɔhunufoɔ na wɔn na wɔbɛhu wɔn mmɔborɔ. nhyira ne wɔn a wɔn akoma mu teɛ na wɔn na wɔbɛhunu Onyankopɔn. nhyira ne apatafoɔ na wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn Nyankopɔn ma. nhyira ne wɔn a tenenee nti wɔtaa wɔn na wɔn na ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. nhyira ne mo sɛ wɔyɛ mo na wɔtaa mo na medi nti wɔdi atorɔ ka asɛmmɔne biara to mo soɔ. Momma mo ani nye na mo ho nsɛpɛ mo na mo akatua so wɔ soro na saa ara na wɔtaa adiyifoɔ a wɔdii kan no. Mo ne asase so nkyene na sɛ nkyene da yire a ɛdeɛ na ɔde bɛhyɛ no nkyene. ɛnyɛ ma hwee bio gye sɛ wɔhwie gu na nnipa tietia so. Mo ne wiase hann kuro a ɛda bepɔ soɔ ntumi nhunta na wɔn nsɔ kanea mfa nhyɛ kodo ase na mmom wɔde si kanea dua so na hyerɛn ama wɔn a wɔwɔ ɛdan no mu nyinaa. saa ara na momma mo kanea nhyerɛn nnipa anim na wɔahunu mo nneyɛɛ pa na wɔahyɛ mo agya ɔwɔ soro no animuonyam. Monsusu sɛ mebaa sɛ merebɛsɛe mmara anaa adiyifoɔ no. Maama mɛsɛe na mmom mebɛhyɛɛ ma. Na nokorɛ mesɛ mo sɛ
Ɔsoro ne asase nya ntwamu yi. Atwerɛdeɛ ketewa biako anaa nsensaneɛ biako mpo remfiri mmara no mu ntwamu. Gye sɛ ne nyinaa bɛ mu ansa. Enti obiara a ɔbɛto mmara mu nsɛm ketewa yi mu biako na ɔbɛkyerɛkyerɛ nnipa saa no, ɔbɛfrɛ no ketewa ɔsoro ahenni mu. Na obiara a obɛdi so na ɔbɛkyerɛkyerɛ no, ɔno na ɔbɛfrɛ no kɛseɛ ɔsoro ahenni mu. Na mesɛ mo sɛ, sɛ mo tenene ammoro twerɛfoɔ ne farisifoɔ no deɛ so a, morennya ɔsoro ahenni mu nhyɛne. Mo ate sɛ wɔse tetefoɔ ne sɛ, nni awu. Na obiara a obɛdi awuo no, bɛdi atemmuo mu fɔ. Na me deɛ mesɛ mo sɛ, obiara a ne bufu ne nua no bɛdi atemmuo mu fɔ. Na obiara a ɔbɛse ne nua sɛ raka, ɛne sɛ onipahunu no bɛdi fɔ mpanimfoɔ atitire no asɛnniɛ. Na obiara a ɔbɛka sɛ ɔkwasea no bɛdi fɔ akɔ ogya amanehunu kurom. Enti sɛ wode w'ayɛyɛdeɛ ba afɔrebukyia ho, na ɛhɔ wokae sɛ wo nua wɔ asɛm tia wo a, gya w'ayɛyɛdeɛ no afɔrebukyia no anim hɔ, na kɔ na wo ne wo nua no nkɔbom kane ansa na woaba abɛma w'ayɛyɛdeɛ no. Wo ne wo nkuroboni wɔ kwan soɔ no, wo ne no mmom ntɛm, na dabi wo nkuroboni no anyi wo anhyɛ otemmufoɔ nsa, na otemmufoɔ no anyi wo anhyɛ ɔsomfoɔ nsa, na wamfa wo ankɔto afiase. Nokorɛ me so sɛ, woremfiri hɔ gye sɛ woatua ɔban a ɛbɛka akyire no ansa. Mo ate sɛ wɔkaa sɛ, ɛnsɛe awadeɛ. Na me deɛ mese mo sɛ, obiara a ɔhwɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no no, na wafa no n'akoma mu dada. Na sɛ w'ani nifa to suntidua a, tu na tu firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ, wo ho akwan mu biako bɛsɛeɛ, na wamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Na sɛ wo nsa nifa to suntidua a, twa na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ, wo ho akwan mu biako bɛsɛeɛ, na wamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Wɔka nso sɛ, obiara a obɛgyae ne yere no mma no awaregyaeɛ nwoma. Na me deɛ mesɛ mo sɛ, sɛ nyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere, na wama ɔbaa no asɛe awadeɛ, na obiara a ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ. Bio, moate sɛ wɔse tetefoɔ no sɛ, nka ntanhunu, na fa wo ntankadeɛ ma Awurade. Na me deɛ mesɛ mo sɛ, monka ntam koraa, monka ɔsoro, ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ahennwa. Monka asase, ɛfiri sɛ ɛyɛ ne nan ntiasoɔ. Monka Yerusalem, ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔhenkɛseɛ kuro. Nanso nka wo tiri ntam, ɛfiri sɛ worentumi nyɛ enwi biako fufuo anaa tuntum. Na momma mo asɛm nyɛ aane aane, daabi daabi. Na deɛ boro Yesu no firi bɔne mu. Moate sɛ wɔkaa sɛ, ani nsi ani anan mu, na ɛsi nsi ɛse anan mu. Na me deɛ mese mo sɛ, mo ne ɔbɔnefoɔ no nni asie. Na deɛ ɔbɛpae w'aso nifa mu no, dane biako no nso ma no. Na deɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo di asɛm na wɔgye w'ataadeɛ nhyɛ aseɛ no, ma no mfa w'ataadeɛ nkatasoɔ no nso. Na obiara a ɔbɛhyɛ wo sɛ ɛne no nante kwansini biako no, ɛne no nkɔ mmienu. Deɛ wɔsrɛ wo no, ma no. Na deɛ ɔpɛ sɛ wɔfam wo hɔ adeɛ no, ɛnane wo ho mfiri ne ho. Moate sɛ wɔkaa sɛ, dɔ wo nyɔnko na tane wo tamfo. Na me deɛ mesɛ mo sɛ, monɔ mo atamfo. Monhyira wɔn a wɔpae mo. Monyɛ wɔn a wɔtane mo yie. Na mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo na wɔtaa mo. Na mo ayɛ mo Agya a ɔwɔ soro no mma, ɛfiri sɛ ɔma ne wie pue nnipa bɔne ne nnipa pa so, na wɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Na sɛ modɔ wɔn a wɔdɔ mo a, akatua bɛn na mowɔ? Fugyefoɔ nso nyɛ saa ara. Na sɛ mokyea mo nuanom nko ara a, ɛdeɛ na moayɛ aboro soɔ? Fugyefoɔ nso nyɛ saa ara. Enti monyɛ pɛ sɛdeɛ mo Agya a ɔwɔ soro no yɛ pɛ. Mateo Asempa Tinsia. Monhwɛ yie na moanyɔ mo tenene nnipa anim sɛ obehu mo. Anyɛ saa, monni akatua mo Agya a ɔwɔ soro no nkyɛn. Enti woreyɛ adɔeɛ a, nhyɛn totorobɛnto nni w'anim, sɛdeɛ nyaatwomfoɔ no yɔ hyiadan mu ne aborɔno soɔ.
sɛdeɛ wobɛnya nnipa anim animuonyam. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔnya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, woreyɛ adɔeɛ a, ɛma wobɛnkum hunu deɛ wo nifa reyɔ. Na wadɔeɛ aka kokoam, na wagya ohunu kokoam no bɛtua wo ka. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a, monyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no. Na wɔpɛ sɛ wɔgyina hyiadan mu ne mmɔntene ntwea so bɔ mpaeɛ na nnipa ahu wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔnya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, worebɔ mpaeɛ a, hyɛ no wo piam, na to wo punu mu bɔ wagya a ɔwɔ kokoam no mpaeɛ, na wagya a ohunu kokoam no bɛtua wo ka. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a, monkasakasa pii kwa sɛ abosonsomfoɔ. Na wɔsusu sɛ wɔn kasa tenten nti wɔbɛtie wɔn. Enti monyɛ sɛ wɔn. Na mo agya nim nneɔma a ehia mo ansa na morebisa no. Enti mommɔ mpaeɛ sɛ, yɛn agya a wowɔ soro, wo din ho nte, w'ahenni mmra, deɛ wopɛ nyɛ asase so sɛdeɛ ɛyɛ ɔsoro. Ma yɛn daa aduane nnɛ, na fa yɛn aka firi yɛn, sɛdeɛ ɛdi firi wɔn a wɔde yɛn aka. Na mfa yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu, na yi yɛn firi bɔne mu. Na wo na ahenni ne ahoɔden ne animuonyam yɛwo de adaa. Amen. Na sɛ mode nnipa mfomsoɔ firi wɔn a, mo soro agya de mo deɛ bɛfiri mo nso. Na sɛ moamfa nnipa mfomsoɔ amfiri wɔn a, mo agya no nso remfa mo mfomsoɔ mfiri mo. Na sɛ moredi mmuada a, monya mo anim bosaa sɛ nyaatwomfoɔ no. Na wɔnyinyaa wɔn anim sɛdeɛ nnipa bɛhunu sɛ wɔredi mmuada. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔnya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, woredi abuada a, sra wo tirim na hohoro w'anim. Na nnipa ahunu sɛ woredi abuada, na mmom wagya wɔ kokoam no. Na wagya ohunu kokoam no bɛtua wo ka. Monhyehyɛ agyapadeɛ asase so, faako anweweboa ne naakyensɛe no, na awufoɔ bɛbu kɔwia. Na monhyehyɛ agyapadeɛ ɔsoro, faako a nweweboa ne naakyen nsɛe no, na awufoɔ mubu nkɔwia. Na faako a wagyapadeɛ wɔ no, ɛhɔ na wakoma nso wɔ. Nipadua kanea ne ani. Enti sɛ w'ani yɛ a, wo nipadua nyinaa bɛyɛ hann. Na sɛ w'ani nyɛ a, wo nipadua nyinaa bɛyɛ kusuu. Na sɛ hann a ɛwɔ wo mu no yɛ sum a, esum no mu bɛyɛ duru yie. Obiara ntumi nsom awuranom baanu. Anyɛ saa, ɔbɛta ne baako na wadɔ baako. Anaasɛ, ɔde ne ho bɛbata baako no na wabu baako no animtia. Morentumi nsom Nyankopɔn ne Mammon, ahonyadeɛ. Yɛyi nti mese mo sɛ, monwenwene mo kra ho sɛ deɛ na mobɛdie, anaasɛ deɛ na mobɛnom, anaasɛ mo nipadua ho sɛ ɛdeɛ na mobɛfira. Ɔkra nsene aduane, na nipadua nsene ntoma anaa. Monhwɛ wiem nnomaa sɛ wɔnwu na wɔntwa, na wɔmmoaboa ano ngu asansoɔ. Nanso mo soro agya yɛ no wɔn. Na monsom bo nsene wɔn anaa. Mo mu hwan na ɔdwenwene a, obɛtumi de basafa biako ato ne tentene so. Na adɛn na modwenwene ntoma ho. Monhwɛ wiram sukooko, sɛdeɛ ɛnyini. Ɛnyɛ adwuma, nso ɛnto asaawa. Nanso mese mo sɛ, Salomo animuonyam nyinaa mu no, wanhyehyɛ ne ho sɛ yɛnum mu biako. Na sɛ Onyankopɔn fra wiram ahahan a ɛwɔ hɔ nnɛ, na ɔkyena wɔde agu fununu mu no ntoma saa, ɔrenyɛ deɛ ɛkyɛ ne yei ma mo a mo gyidie so a. Enti monwenwene sɛ, ɛdeɛ na yɛbɛdie, anaasɛ deɛ na yɛbɛnom, anaasɛ deɛ na yɛbɛfira. Na yɛnum nyinaa akyi na wiase amanaman no die. Na mo soro agya nim sɛ, yɛn nyinaa hia mo. Na monhwehwɛ Nyankopɔn ahenni ne ne tenenee kane, na wɔde yɛnum nyinaa bɛka mo ho. Enti monwenwene ɔkyena ho, na ɔkyena no ara bɛdwenwene ne ho. Da biara mu bɔne dɔɔso ma ɛda no. Matthew Asempa Tinson. Mumu atɛn, na wɔamu matɛn.
Na atenko a mubuo no wode bebu mu. Na de kora mudi susuo no wode besusu ama mo. Na ade na mo hwe dua a ewo wo nua ni so. Na wara wani so mpuna de wonhunu. Anase ebede na wo beka akere wo nua se ma menyi dua no mfiri wani so. Na hwe mpuna wo wani so. Nya atwumini. Yimpuna no firi wani so kane. Eno ansa na wo behunu ade ye ayi dua no afiri wo nua ani so. Momfa de ye kronkron mankraman. Na monto mo hwene pa ngum prakwanim. Na wamfa won nan tietia so na wansane amesunsuane mo. Momisa na obema mo. Monhwehwe na mo behunu. Mumom na obehine mo. Na obiara obisa no onya. Na de ohwehwe no ohunu. Na de obomu no bohine no. Anase mumu nipa bɛn na ɔwɔ hɔ na sɛ ne babisa no paano a ɔbɛma no ɔboɔ. Anase sɛ obisa no apataa a ɔbɛma no ɔwɔ. Na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ nim sɛdeɛ moma mo ma ne pa a empra he na mo agya wɔ soro no remfa ne pa ma wɔn a obisa no. Enti adeɛ biara a mopɛ sɛ nipa nyɔma mo no mo nso monyɔma wɔn sara. Na yei ne mmara ne adiyifoɔ no. Monhyɛ ne ɔpono teatea no mu. Na ɔpono a ɛso ne ɔkwan a ɛtrɛ no ne deɛ ɛkɔ ɔsɛe mu no. Na wɔn a wɔhyɛ no mu no yɛ pii. Na ɔpono teatea ne ɔkwan hiahia no ne deɛ ɛkɔ nkwa mu. Na wɔn a wɔhunu no sua. Na monhwɛ mo ho yie adiyifoɔ atorofoɔ ho. Na wɔnam nwanten nwoma mu ba mo nkyɛn. Na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adufudi pɛfoɔ. Wɔn aba na modi behu wɔn. Wɔtete bobe wɔ nkasɛɛ so. Anaasɛ wɔtete brodoma wɔ akrateɛ so. Sara na duapa biara so abapa. Na duabɔne so ababɔne. Duapa ntumi nso ababɔne. Na duabɔne nso ntumi nso abapa. Dua biara enso abapa no wotwa na wɔde gu gya mu. Enti wɔn aba na modi behu wɔn. Enye obiara wɔsem sɛ Awurade no na ɔbɛkɔ soro ahenni mu. Na deɛ ɔyɔ magya wɔ soro no apɛdeɛ no. Ɛda no nipa pii bɛka akyerɛ me sɛ Awurade yɛmfa wo din hyɛ nkom. Ne yɛmfa wo din tutu ahonhommɔne. Ne yɛmfa wo din nyo ahoɔden ne pii anaa. Ɛno na mɛpɛ mo maka kyerɛ wɔn sɛ minhunu mo da. Mumfiri me so nkɔ mo a moyɛ deɛ ɛntene. Enti obiara wɔte me nsɛm yi na ɔyɔ no. Mede no bɛto ɔbadwemma a ɔtoo na ban botan so no ho. Na osukɛseɛ tɔe. Na nsuo yiri. Na mframa bɔe. Na ɛbɛbɔɔ aban no. Na anhwe ase. Ɛfiri sɛ ɔtoo ne fapem ɔbotan so. Na obiara wɔte me nsɛm yi na ɔnyɔ no. Wɔde no bɛto ɔbakwasea a ɔtoo na ban anwea so no ho. Na osukɛseɛ tɔe. Na nsuo yiri. Na mframa boy na bɛbɔ aban no na hwe ase na hwe ase no so. Na ba sɛ Yesu wie ensɛm yi ka no na nkyerɛkyerɛ no ma nkurɔfoɔ akuakuo no ho dwiri wɔn ɛfiri sɛ ɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛ de wo tumi na nyɛ sɛ wɔn atwerɛfoɔ no. Matthew Asempa Timothy. Na ofiri bepɔ no susaneɛ no nkurɔfoɔ akuakuo pii di n'akyi. Na hwɛ ɔkwatani bi ba bɛkoto no kaa sɛ owura sɛ wo pa wobɛtumi ama me ho afi. Na wɔtene ne nsa kaa no sɛ mepɛ ho mfi. Entamoa ne kwata no kɔɛ. Na Yesu sie no sɛ hwɛ ɛnka nkyerɛ obiara. Na kɔ fa ho kɔkyerɛ ɔsɔfo. Na kɔma ayɛyɛde a Mose hyɛeɛ no. Na nyɛ adanseɛ ma wɔn. Na Yesu kɔhyɛ ne Capernaum no, asraafoɔ ɔha so pani bi baa ne nkyɛn bɛsrɛ no sɛ owura mabɔfra da fie yare mu buori ho ayayadeɛ dodo. Na ɔse no sɛ mɛba mabɛsa no yadeɛ. Na asraafoɔ ɔha so pani no buaa sɛ owura mensa sɛ wobɛhyɛn me so hyɛ ase. Na kasɛm ko na mabɔfra no bɛyɛ ne den. Na me nso meyɛ onipa a mewɔ tumi ase. Na mewɔ asraafoɔ mase. Na mesi oyi sɛ kɔ a ɔkɔ. Na mesɔ foforo bi sɛ bra ɔba. Na mesi makoa sɛ yoyei a ɔyɔ.
Na Yesu tiye no eye ne nwanwa na wɔka kyerɛ wɔn a wɔn di n'akyire ne sɛ nokore mesemo sɛ Israel mu mpo mi hunu gidie kɛse a ɛte sɛ pɛn. Na mesemo sɛ nipa pii befiri apuei ne atɔe aba. Na wɔne Abraham ne Isaac ne Jacob abɛtena didiye ɔsoro ahenni mu. Na ahenni ma no deɛ ɔbɛto wɔn akogu akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ wɔ. Na Yesu se asraafoɔ ɔha so panin no sɛ kɔ na sɛdeɛ wagye adie no ɛnyɛ hɔ ma wo. Na ɛdɔn no mu na abɔfra no sane. Na Yesu baa Petro fie no obehunu n'ase baa sɛ ɔda hɔ yare fufuo. Na ɔsɔɔ ne nsa na yare fufuo no gyaa no na ɔsɔre som no. Ne duru anwummerɛ no wɔde wɔn a wɔwɔ ahonhommɔne bebree brɛ no. Na wɔde n'asɛm tu ahonhommɔne no na wɔsaa wɔn a wɔyare nyinaa yadeɛ. Na de odiyifoɔ Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ ɔno na ɔfaa yɛn ahoɔmmerɛ na ɔsoa yɛn yaawa. Na Yesu hunu nkurɔfoɔ akuokuo pii wɔ ne ho no, ɔhyɛɛ sɛ ɔbɛkɔ asuogya no ho a. Na ɔtwerɛfoɔ bi ba bɛka kyerɛ no sɛ Ɔkyerɛkyerɛfoɔ, baabiara a wobɛkorɔ no, medi w'akyi. Na Yesu see no sɛ sakraman wɔ abɔn na wiem noma wɔ mprebuo. Na onipa ba no deɛ oni faako a ɔde ne tiri toɔ. Na suafoɔ no mu ɔfoforo bi see no sɛ Awurade, ma me kwan na menkɔsie m'agya nsa. Na Yesu see no sɛ di m'akyi na ma awufoɔ nsie wɔn awufoɔ. Na wosii kuduo mu no, na suafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ehum kɛseɛ bi tuu ɛpo no so, na ma asɔɔkye bu bɛkata akodoɔ no so. Na ɔno deɛ ne wada. Na ɔbaa ne nkyɛn benyanee no sɛ Awurade, gye yɛn na yɛyera. Na ɔsee wɔn sɛ Mo a mo gyidie sua adɛn na ehu aka mo sɛɛ. ɛna ɔsɔre teatea mframa ne ɛpo no na yie din. Na yie nipa no nwanwa na wɔkaa sɛ onipa bɛɛ koraa ni na mframa ne ɛpompo tie nui. Na oduru asuogya no ho a Gadarafoɔ asase soɔ no, enipa baanu bi ahonhommɔne wɔ wɔn soɔ firi aboda mu behyia no. Wɔyɛ werɛmfo sɛ enti obi ntumi ntwam wɔ kwan no so. Na hwɛ, ɔteatea mu sɛ Ɛdeɛn na yɛne wo yɛ Nyankopɔn ba? Wobaa ha sɛ wobɛteatea yɛn ansa na bere no adu anaa? nanso mprakokuo kɛseɛ bi edidi akyirikyiri. Na ahonhommɔne no srɛ no sɛ Sɛ wotu yɛn a ma yɛn kwan na yɛnkɔ mprakokuo yi mu. na ɔsee wɔn sɛ Monkɔ. na ofiri adi kɔɔ mprakokuo no mu. Na hwɛ, mprakokuo no nyinaa bɔɔ tiri didi sanee ɔbotan kronkron no kɔguu po no mu wuwuu nsuo no mu. Na wɔn a wɔhwɛ wɔn soɔ no dwanedwanee. Wɔkɔɔ kuro no mu kɔkaa ne nyinaa ne wɔn a na ahonhommɔne wɔ wɔn soɔ no ho asɛm no. Na hwɛ, kurom hɔfoɔ no nyinaa firi adi sɛ wɔbɛhyia Yesu. Na ohunu no wɔsrɛ no sɛ womfiri wɔn ahyeɛ so hɔ nkɔ. Matthew Asɛmpa Tinkron. Na wosii kuduo mu twa baa ɔno ara ne kurom. Na hwɛ, wɔde onipa bi a wɔyare mubu a ɔda kɛtɛ soɔ brɛɛ no. Na Yesu hunu wɔn gyidie no, ɔka kyerɛ obubuani no sɛ Ɔba, ma wo bo ntɔ wo yam. Wɔde wo bɔne afiri wo. Na hwɛ, twerɛfoɔ no mu binom kaa wɔn mu sɛ onipa yi ka bususɛm. Na Yesu hunu wɔn adwene no, ɔkaa sɛ adɛn nti na modwene bɔne ho mo akoma mu? Na deɛ wɔhe na ɛyɛ mmerɛ? Sɛ wɔbɛka sɛ wɔde wo bɔne afiri wo anaasɛ wɔbɛka sɛ sɔre na nante. Na sɛnea ɛbɛyɛ na mobɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase soɔ sɛ wɔde bɔne firi nti. ɔka kyerɛ obubuani no sɛ Sɔre, fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie. Na ɔsɔre sii mu kɔɔ ne fie. Na nkurɔfoɔ akuokuo no hunuiɛ no, ɛyɛɛ wɔn nwanwa. Na wɔhyɛɛ Onyankopɔn a ɔde saa tumi no ama nnipa no animuonyam. Na Yesu firi hɔ retwam no, ohunu onipa bi a ɔte atogye a ɔfrɛ no Mateo. Na ɔka kyerɛ no sɛ Di m'akyi. Na ɔsɔre dii n'akyi. Na baa sɛ wɔte adidie wɔ fie no, hwɛ, togyifoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ pii ba bɛnee Yesu ne n'asuafoɔ no tenaa adidie.
Na Farisifoɔ no huruye no, ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ, Adɛn nti na mo kyerɛkyerɛfoɔ no tudifoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didie yi? Na wɔteeɛ no, ɔka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ den no, ɛnhia wɔn ɔyaresafoɔ na wɔn a wɔyareɛ no. Na monkɔ nkɔsua yei ase. Mepɛ mmɔborɔhunu na ɛnyɛ afɔrebɔ. Ma mɛfrɛ teneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ. Ɛna Yohane asuafoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Adɛn nti na yɛne Farisifo di mmuada, na wasuafoɔ deɛ wonni mmuada? Na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ayeforo kunu ne ayeforo asefoɔ wɔ hɔ yi, ɛbɛyɛ dɛn na wɔn werɛ aho? Na nna bi bɛba a wɔbɛyi ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn. Na ɛno ansa na wɔbɛdi mmuada. Obi mfa ɛtam foforo sini ntaataade dada mu, ɛfiri sɛ ntemu no yi firi ataadeɛ no mu a, nteteɛ no yɛ kɛse. Nanso wɔmfa nsa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, nkotokuo no bɛpaapae, na nsa no ahwie agu, na nkotokuo no asɛe. Na wɔde nsa foforo gu nkotokuo foforo mu, na ne mmienu nyinaa ayɛ yie. Wɔka yei no mu akyerɛ wɔn no, hwɛ, ɔpanin baako bi ba bɛkotoo no kaa sɛ, Sɛ sɛ me baba awu, na bra, na fa wo nsa bɛto no so, na wobɛnya nkwa. Na Yesu sɔre n'asuafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ɔbaa bi a mogya tu no mfirinhyia 12 faa n'akyi de ne nsa bɛkaa n'ataadeɛ ano nwo. Na ɔkaa no ne tirim sɛ, Sɛ mede me nsa meka n'ataadeɛ nko ara a, me ho bɛyɛ me den. Na Yesu danee ne ho no hunu no no, ɔkaa sɛ, Ɔbabaa, ma wo ntɔ wo yam. Wo gyidie agye wo. Na ɛfiri dɔ no mu na ɔbaa no ho yɛɛ ne den. Na Yesu duu ɔpanin no fie na ohunu atɛntɛbɛn hyɛnfoɔ ne nkurɔfokuo a wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔkaa sɛ, Momma kwan, na ababaa no nwui, na wada. Na wɔseree no. Na wɔpamoo nkurɔfokuo no firi adiɛ no, ɔkɔɔ mu kɔsɔɔ ne nsa, na ababaa no nyanee, na yei ho asɛm trɛɛ asase no nyinaa so. Na Yesu firi hɔ korɔ no, anifurafoɔ baanu di n'akyi teatea mu sɛ, David ba, hu yɛn mmɔbɔ. Na woduruu fie no, anifurafoɔ no baa ne nkyɛn, na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mogye di sɛ metumi ma yɛ yei? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ane, owura. Ɛna ɔde ne nsa kaa wɔn ani kaa sɛ, Sɛdeɛ mo gyidie tie no, ɛnyɛ saa ma mo. Na wɔn ani buebuee. Na Yesu teatea wɔn sɛ, Monhwɛ na obiara nhunu. Na wɔn deɛ ofiri hɔ no, ɔde ne ho asɛm tenee asase no nyinaa so. Na wɔrefiri adiɛ no, hwɛ, wɔde emum bi a honhommɔne wɔ ne so brɛɛ no. Na wotuu honhommɔne no, emum no kasae. Na yɛn nkurɔfoɔ kuokuo no nwanwa, na wɔkaa sɛ, Wɔnhuu saa bi da wɔ Israel. Na Farisifoɔ no deɛ wɔkaa sɛ, Ɔnam ahonhommɔne pani so na otu ahonhommɔne. Na Yesu kyinii nkuro ne nkuraa nyinaa mu kyerɛkyerɛ wɔn hyia adan mu, na wɔkaa ahenni no ho asɛmpa, na wɔsaa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na ohunu nkurɔfoɔ akuakuo no, wɔyɛɛ no mmɔbɔ, ɛfiri sɛ na wɔabrɛ, na wɔsam wɔ sɛ nnwan a wonni hwɛfoɔ. Ɛna wɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, Otwa adwuma no dɔɔso, na adwumayɛfoɔ no deɛ wosua. Enti monsrɛ otwa wura no, na ɔma adwumayɛfoɔ mmra ne twa adwuma no mu. Mateo Asɛmpa ti 10. Na ɔfrɛ n'asuafoɔ 12 no baeɛ, na ɔmaa wɔn ahonhom fi so tumi sɛ wontu wɔn, na wɔnsa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na asomafoɔ 12 no din nie: deɛ odi kan ne Simon a wɔfrɛ no Petro ne ne nua Andrea, Yakobo a ɔyɛ Sebedeo ba no ne ne nua Yohane, Filipo ne Bartolomeo, Toma ne togyini Mateo no, Alfeo ba Yakobo ne Tadeo, Simon a ofiri Kana ne Yuda Iskariot a oyii no maa no nso. 12 yi na Yesu soma a wɔnhyɛɛ wɔn sɛ, Momma ne nkɔ amanaman kwan so, na monhyɛ ne Samariafoɔ kuro biara mu. Na mmom monkɔ Israel fie nnwan a wɔayera no nkyɛn. Na mokɔ a, monkɔka sɛ, Ɔsoro ahenni no abɛn.
monsa ayarefo yade munyane awufo momma akwatafo ho mfi muntua honhommɔne monya no kwa na momfa makwa monhwehwɛ sika anaa dwetɛ anaa kɔbere engumu abosu mu monhwehwɛ akwantuo bɔtɔ anaa ntadeɛ mienu anaa mpaboa anaa poma odwumayɛfo aduane fata no na kuro anaa akura biara mobɛhyɛ mu no mumisa deɛ ɔfata wɔ hɔ na hɔ na montena nkosi sɛ mobɛfiri hɔ akorɔ na mohyɛ ne efie bi mu a monkyia emufoɔ no na sɛ ɛfata efie no a moasomdwe mmra so na sɛ ɛmfata no a moasomdwe nsan mmra mo nkyɛn na obiara a ɔrenye mu na ɔrentie mo nsɛm no mufiri efie anaa kuro no mu rekɔ a momproporo mo nan ase mfuturo nokora mese mo sɛ atemu da no ɛbɛfa nyinam Sodom ne Gomora asase no asene saa kuro no hwɛ meresoma mo sɛ nwan akɔmpataku mfinimfi enti munya nitie sɛ awɔ na munya bɔkɔɔ sɛ muruburu na monhwɛ mo ho yie nipa ho na obeyi mo ama mpanyimfo odwa na waka mo mpire wɔn hyia dan mu na menti wɔde mo bɛkɔ amradofoɔ ne ahemfo anim na di adanseɛ akyerɛ wɔn ne amanaman na sɛ woyi mo ma monwenwene sɛdeɛ mobɛkasa anaa deɛ mobɛka na wɔde deɛ mobɛka bɛma mo ɛdɔn no ara mu na nyɛ mo na mokasa na mo agya honhom no na ɔkasa mo mu na wonua bɛyi wonua ama owuo na agya yi ɔba ama na ma sɔre atia awofo na wama waku wɔn na medin nti nipa nyinaa bɛtare mo na deɛ obɛgyina no akodura wie no ɔne na ɔbɛgye no nkwa na sɛ wɔtaa mo kuro yi mu a munwane nkɔ foforo mu na nokora mese mo sɛ morenwire Israel nkuro nyinaa ansa na onipa ba no aba osuani nsene ne kyerɛkyerɛfoɔ na kwa nsene ne wura ɛdɔso ma osuani sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ ne akoa sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne wura na sɛ wafrɛ efie wura no Beelzebul a ɛmpra he na wɔremfa mfrɛ ne fiefoɔ enti munsuro wɔn na bibiara ni hɔ a ɛso akata a ɛrena adie anaa ɛhunta a wɔrenhunu deɛ meka me kyerɛ mo sum mu no monka no han mu na deɛ mote no mo asom no mompae mu nka no adan atifi na munsuro wɔn a wɔkum honam na wɔntumi nkum ɔkra na emu munsuro deɛ obetumi asɛe ɔkra ne honam amanehunu kuro mu wɔntɔn patupre mienu nye ɔban nanso wɔn mu biako mpo nkwati mo agya nhwe fam na mutirinwi mpo wakae ne nyinaa enti munsuro mo sene patupre bebree enti obiara ɔbɛbɔ me din nipa anim no me nso mɛbɔ ne din magya ɔwɔ soro no anim na obiara ɔbɛpa me nipa anim no me nso mɛpa no magya ɔwɔ soro n'anim munsusu sɛ mede asomdwoe ba asase so ɛnyɛ asomdwoe na mede baayɛ na mmom nkrantɛ na meba me bɛpaepae mu na onipa sɔre atia n'agya na ɔbabaa sɔre atia ne na ase asɔre atia n'ase na onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo deɛ ɔpɛ agya anaa ɛna kyɛre me no ɔmfata me na deɛ ɔpɛ ɔbabarima anaa ɔbabaa kyɛre me no ɔmfata me na deɛ ɔmfa n'asɛnnua na onni m'akyire no ɔmfata me deɛ ne nsa aka ne kra no ɛbɛfiri ne nsa na deɛ minti ne kra firi ne nsa no ne nsa bɛka deɛ ɔgye mo no gye me na deɛ ɔgye me no gye deɛ ɔsoma me no deɛ ɔgye odiyifoɔ din mu no ne nsa bɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipa trenee din mu no ne nsa bɛka onipa trenee akatua na obiara ɔbɛma nketewa yi mu baako nsuonwunu kuruwa ma osuani din mu no nokora mese mo sɛ na akatua remmɔ no Matthew Asempa Tidu baako. Na baa sɛ Yesu wie n'asuafoɔ dumienu no kasa kyerɛ no, ofiri hɔ sɛ ɔkɔkyerɛkyerɛ no aka asɛm wɔ nkuro mu.
Na Yohane ti Kristo nyuma wa fiase no, osoma na sunyafo ko bisa no se, "Wone de oreba no, ana se yenhwe ofoforo kwan?" Na Yesu buase won se, Monko ka de motie na muhunu yi nkyere Yohane. Anifrafo hunu ade, na mubuafo nante, akwatafo hu fi, na asotifo te asem, awufo nyane, na waka asempa kyerɛ hiafo. Na nhyira ne de merento no suntidua. Na yenu okro no, Yesu frase ka Yohane ho asem kyerɛ nkrofo akuekuo no se, "Ɛdeɛ na mufra adi kɔ ɔsrɛ so kɔhwɛɛ. Demira mframa rehim ana? Anaasɛ deɛ na mufra adi kɔhwɛɛ. Onipa a ɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ ana? Hwɛ, wɔn a wɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ no wɔ ahemfo afie mu. Anaasɛ adɛn na mufra adi? Mokɔhwɛ odiifo ana? Ane, mese mo sɛ, ɔsene odiifo mpo. Oyi ne deɛ watwerɛ ne ho asɛm sɛ, hwɛ, meresoma me bɔfoɔ adi w'anim a wɔbɛsiesie w'anim kwan. Nokorɛ, mese mo sɛ, wɔn a maa wo wɔn nyinaa mu biara nsɔre a ɔsene Yohane suboni. Nanso deɛ ɔyɛ aketewa koraa ɔsoro ahenni mu no yɛ kɛseɛ sene no. Na ɛfiri osuboni Yohane berɛ so bɛsi nnɛ, wɔyɛ ɔsoro ahenni no ho adeɛ anibere so. Na wɔn a wɔn ani abere no fa no aniɛden so. Na adiifoɔ no nyinaa ne mmara no hyɛ nkɔm bɛsi Yohane so. Na sɛ mopɛ sɛ mogye a, oyi ne Elia ɔreba no. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Na hwan ho na mede nnɛma yi bɛtoɔ? Wɔte sɛ mmɔfra a wɔtete edwiase refrɛfrɛ wɔn mfɛfoɔ sɛ, yɛahyɛ no atɛntɛbɛn ama mo na mo ansa. Yɛtwa agyaadwo ama mo na mo werɛ anho. Na Yohane baeɛ, onidi na ɔnom, na wɔse ɔwɔ honhommɔne. Onipa ba no baeɛ, odidi na ɔnom, na wɔse, hwɛ, odidifoɔ ne ɔsanomfoɔ, togyefoɔ ne nebɔnyɛfoɔ adamfo. Nanso nyansa nam ne nnwuma so di bem. Ɛna ofirase ka nkura na wayɔ na ho ɔde ne pii wo mu no anim sɛ wɔn sɛkyerɛ a wɔadwen sɛ, Urasin, due, Bethsaida, due. Ɛfiri sɛ, ahoɔden ne a wayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔ no Tiro ne Sidon a, anka wasakyerɛ wɔn adwene ayituma ne nson mu dada. Nso mesom sɛ, atemmuo da no, ɛbɛfa nyinam Tiro ne Sidon asene mo. Na wo Kaparnam, ɔbɛma wo so akɔ soro, ɔbɛbrɛ wo ase akɔ asamando. Ɛfiri sɛ, ahoɔden ne a wayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔ no Sodom a, anka wɔwɔ hɔ de bɛsi nnɛ. Nso mese mo sɛ, atemmu da no, ɛbɛfa nyinam Sodom asase asene wo. Ɛbrɛ no mu Yesu kaa sɛ, Agya, ɔsoro ne asase wura, miyi wayɛ sɛ wode nneɔma yi ahunta nyansafoɔ ne animdefoɔ na wayi akyerɛ nkɔkoaa. Ane, Agya, na ne saa na yɛ ani sɔ w'anim. Mɛgya de nneɔma nyinaa hyɛ me nsa. Obiara nim ɔba no, gye Agya no. Na obiara nim Agya no, gye ɔba no ne deɛ ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no. Mo a moayɛ adwuma brɛ na wasoa mo nisoa nyinaa, mommra me nkyɛn na mɛma mo ahome. Momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me, ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu. Na mobɛnya ɔhome ama mo kra. Na me kɔnnua yɛ mmerɛ na m'adesoa yɛ hare. Mateo Asempa Tidumienu. Ɛbrɛ no mu no, Yesu kɔfaa aburofuo bi mu homeda bi. Na ɛkɔm de n'asuafoɔ no, ofitin ase pempa na ɛmɛtum no bi wee. Na Farisifoɔ no huruiɛ no, ɔka kyerɛ no sɛ, hwɛ, w'asuafoɔ yɔ deɛ ɛnni ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda. Na ɔse wɔn sɛ, monkenkane deɛ David yɔɔyɛ, berɛ a ɛkɔm dee no ne wɔn a wɔka ne ho no. Sɛdeɛ ɔkɔɔ Onyankopɔn fie na ɔkɔdii kyerɛ pan no a ɔne wɔn a wɔka ne ho no ni ho kwan sɛ wɔdie gye asɔfoɔ nko ara no.
anaasɛ monkenka ne mmara no mu sɛdeɛ homeda asɔfo a wɔwɔ asorɔfie no sɛe homeda nanso wɔnni ho fɔ no. Na mese mo sɛ, deɛ ɔkyɛ ne asɔrɔfie wɔ ha. Na sɛ monim sɛ mmɔborɔhunu na mepɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ a, anka mo a mu wɔn a wɔnni fɔ no fɔ. Na onipa ba no yɛ homeda wura. Na ofiri hɔ kɔɔ wɔ nhyiadan mu. Na hwɛ, na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa wuo. Na obisaa ne sɛ, ɛwɔ ho kwan sɛ wɔhyɛ adeɛ homeda anaa? Na wakɔtoto n'ano. Na ɔsee wɔn sɛ, mo mu nipa bɛɛ na sɛ ɔwɔ odwan biako na ɔkɔtɔ amena mu homeda a, ɔrensɔ ne mu ma no soɔ. Na ɔsene bɛɛ na nipa nsene odwan. Enti ɛwɔ ho kwan sɛ wɔyɔ papa homeda. Ɛne ɔka kyerɛ onipa no sɛ, tene wo nsa. Na ɔtenee na ɛsane yɛ yie sɛ biako no. Na Farisifoɔ no firi adi kotuu ne ho agyina sɛdeɛ obɛku no. Na Yesu hunuiɛ no, ɔtwee ne ho firi hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi wɔ saa wɔn nyinaa yadeɛ. Na ɔbraa wɔn sɛ wɔnyina di. Na deɛ odiifo Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ, hwɛ m'abɔfra a mayi no, deɛ medɔ no a me kra ni sɔ no, mede me honhom begu no so, na waka atemmu akyerɛ amaaman, ɔrenko, na ɔnteatea mu, na obi ntene ne abɔntene so, de mmerɛ abuka no, ɔmmum, na ntomaban a ɛfiri wisie nso ɔnnum, de kɔsi sɛ ɔde atemmu bɛkɔ nkonim mu, na ne din nso na amaaman de wɔn ani bɛtoɔ. Ɛna wɔde obi a ɔwɔ honhommɔne a ɔyɛ onifirani ne emum brɛ no. Na ɔsaa no yadeɛ ma emum no kasaeɛ, na ohunu adeɛ. Na nkurɔfoɔ akuakuo no nyinaa ho dwiri wɔn, na wɔkaa sɛ, ɛnyɛ David ba no ni. Na Farisifoɔ no teeɛ no, wɔkaa sɛ, ahohommɔne pani Beelzebul nko ara so ɛna onipa nam tu ahohommɔne. Na ohunu wɔn adwene no, ɔsee wɔn sɛ, ahenni biara ɛne ne ho di mpaapaemu no dane amanfo. Na kuro anaa efie biara ɛne ne ho di mpaapaemu no rennyina. Na sɛ Satan tu Satan a, na wɔne ne ho di mpaapaemu, na bɛyɛ dɛn na n'ahenni agyina. Na sɛ mede Beelzebul na metu ahohommɔne a, na mo mma de hwan na etu wɔn? Yei nti wɔbɛyɛ mo atemmufoɔ. Na sɛ mede Nyankopɔn honhom metu ahohommɔne a, ɛne ɛne Nyankopɔn ahenni anya ba mo so. Anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn na obi betumi akɔ ɔhoɔdenfoɔ fie akɔfom n'afidie, gye sɛ odi kan kyekyere ɔhoɔdenfoɔ no ansa na wafom ne fie. Deɛ ɔnka me ho no, na otia me. Na deɛ ɔne me mmoaboa no no, na ɔhwete mu. Yei nti mese mo sɛ, wɔde bɔne ne abususɛm nyinaa bɛfiri nipa. Na honhom ho abususɛm deɛ, wɔremfa mfiri nipa. Na deɛ ɔbɛkasa atia onipa ba no, wɔde bɛfiri no. Na deɛ ɔbɛkasa atia honhom kronkron deɛ, wɔremfa mfiri no wiase ha ne wiase a ɛreba no mu. Momma dua no nyɛ dua pa, na n'aba yɛ aba pa. Anaasɛ momma dua no nyɛ dua bɔne, na n'aba yɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Nhurutiama. Moyɛ abɔneafoɔ yi, mobɛyɛ dɛn atumi aka sɛmpa? Na deɛ ayɛ akoma ma abu soɔ no n'ano ka. Onipa pa firi nipa a waboaboa ano n'akoma mu no mu na oyi nipa adi. Onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma mu no mu na oyi ne bɔne adi. Na mese mo sɛ, asɛnhunu biara nipa bɛka no, wɔbɛbu ho akonta atemuda. Na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu obim. Na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu ufɔ. Ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no mu bi buaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛpɛ sɛ yɛhu nsɛnkyerɛnne bi firi hɔ. Na obua see wɔn sɛ, Nnɛma bɔnefoɔ ne awaresɛfoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ. Nanso wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye odiyifoɔ Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Na sɛnea Yona dii bonsuyam nansa awia ne anadwo no, saa ara nso na onipa ba no bɛdi asase akoma mu nansa awia ne anadwo. Niniwe mmarima ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ wɔsakyera wɔn adwene Yona asɛnka mu. Na hwɛ, deɛ ɔsene Yona wɔ ha.
Anafoɔ fam hema no ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ. Ɛfiri sɛ, ofiri asase ano no ho abetie Salomo nyansa. Na hwɛ, deɛ ɔsene Salomo wɔ ha. Sɛ honhom fi no firi onipa no mu a, ɔkɔkyinkyina akwareɛ so hwehwɛ ɔhome, na onya bi. Ɛna ɔse, mɛsane makɔ me dan a mefiri mu mebaeɛ no mu. Na ɔba a, ɔbɛto sɛ ɛdampan, waprapra mu na wasiesie mu. Ɛna ɔkɔ na ɔkɔfa ahonhom nson foforɔ a wɔyɛ bɔne sene no ka ne ho, na wɔbɛhyɛ no mu tena hɔ. Na onipa no akyire yi asetena yɛ bɔne sene kane deɛ no, saa ara nso na ɛbɛyɛ nnɛmma abɔnefoɔ yi. Na ogu so kasa kyerɛ nkurɔfoɔ kuyokuyo no. Hwɛ, ne na ne nuanom bɛgyina akyire pɛɛ sɛ wɔne ne kasa. Na obi ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, wo na ne wo nuanom gyina fikyire pɛ sɛ wɔne wo kasa. Na obua see deɛ ɔsee no saa no sɛ, hwan ne me na hwan ne me nuanom? Na ɔtene ne nsa kyerɛ n'asuafoɔ no so kaa sɛ, hwɛ, me na ne me nuanom ni. Na obiara a ɔbɛyɛ m'agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ no, ɔno ara ne me nuabarima ne onuabaa ne ɛna. Mateo Asɛmpa ti 13. Ɛda no a Yesu firi fie kɔtena mpoano. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii boaboa wɔn ho ano baa ne nkyɛn. Na nti ɔkɔɔ kodoɔ mu kɔtena mu. Na nkurɔfoɔ akuakuo no nyinaa gyinagyina mpoano. Na ɔkasa pii mebuo mu kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, ogufoɔ bi firi adi kɔguu aba. Na ɔreguo no, ebi kɔguu kwankyɛn, na nnomaa ba bɛsosɔe. Ebi nso kɔguu aboɔ so, baako a dɔteɛ pii nie, na ntɛm ara na ɛfifiriɛ, ɛfiri sɛ na dɔteɛ no mu nnɔ. Na owia firiɛ no, ɛkusae, na ɛni nhini nti ɛhyee. Ebi nso kɔguu nkasɛɛ mu, na nkasɛɛ no nyini, na mmia no. Na ebi nso kɔguu asase pa mu, na ɛso aba, ebi 100, ebi 60, ebi 30. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Na asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, adɛn na wokasa kyerɛ wɔn mebuo mu? Na obua see wɔn sɛ, mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu ɔsoro ahenni mu ahintasɛm no. Na wɔn deɛ, wɔmfa maa wɔn. Na obiara a ɔwɔ no, ɔbɛma no, na wanya aboro so. Na obiara a ɔnniɛ no, deɛ ɔwɔ mpo, ɔbɛgye afiri ne nsam. Yɛn nti na mekasa mekyerɛ wɔn mmebuo mu, ɛfiri sɛ, wɔhunu deɛ, nanso wɔnhunu, na wɔte deɛ, nso wɔnte aseɛ. Na wɔn mu na Yesaia adiyisɛm no aba mu sɛ, teɛ deɛ, mobɛte, na morente aseɛ, na hunu nso mobɛhunu, na morenhunu mu. Ɛfiri sɛ, ɔman yi akoma apirim, na wɔn aso mu ayɛ duru, na wɔmuamua wɔn ani, na wɔamfa wɔn ani ahu, na wɔamfa wɔn aso ante, na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ, na wɔanane wɔn ho, na mansa wɔn yadeɛ. Na mo deɛ, ɛnhyira no mo ani sɛ ɛhunu, ne mo aso sɛ ɛteɛ. Na nokorɛ mese mo sɛ, adiyifoɔ ne ateneneefoɔ pii pɛɛ sɛ wɔhunu deɛ muhunu yi, na wɔte deɛ motie yi, nanso wɔanhunu, nso wɔante. Enti afei muntie ogufoɔ ho bɛ no. Obiara a wɔte ahenni no ho asɛm, na ɔnte aseɛ no, ɔbɔnefoɔ no ba bɛhwim deɛ wagu no n'akoma mu no. Oyi ne deɛ ogu nkwankyɛn no. Na deɛ ogu no aboɔ soɔ no, ɔne deɛ wɔte asɛm no, na wɔde anigye agye no ntɛntɛm. Nanso ɔni hini ɛwɔ mu. Na wɔtena hɔ kakra, na sɛ asɛm no nti amanehunu anaa ɔtaa ba a, ɛntɛm ara na to no suntidua. Na deɛ ogu no nkasɛɛ mu no, ɔne deɛ wɔte asɛm no, na wiase asetena yi mu dadwene ne haw ne ahonyadeɛ na ada amia asɛm no, na ɛnso aba. Na deɛ ogu no asase pa mu no, ɔne deɛ ɔte asɛm no, na ɔte aseɛ, ɔno na ɔso aba. Obi so 100, obi 60,
obi aduasa. Obu wɔn bɛ foforo sɛ ɔsoro ahenni ti sɛ onipa bi a ogu abapa na afuo mu. Na nipa daeɛ no, ne tamfo ba begu wira bɔne bi awio no mu. Na ofiri hɔ kɔe. Na eyi ahahan ne so aba no. Ɛna wura bɔne no nso daadie. Na ofie wura no akɔ aba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, "Owura, ɛnyɛ abapa na wugu no wafuo no mu. Na wura bɔne deɛ efiri he?" Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, "Ɔtamfo bi na wayɔ saa." Na nkoa no ka kyerɛ no sɛ, "Ɛnea wopɛ sɛ yɛkɔ boaboa no anaa?" Ɛna ɔse, "Dabi, anya a moboaboa nwura bɔne na no no, na moatu awio no bi afra mu. Moma no mmienu nyinaa nyini nkosi twabere. Na twabere no mu, mɛka makyerɛ twafoɔ no sɛ, mommoaboa awura bɔne na no kane na monkyekyere no afiafi ma wɔnkɔhye. Na awio no deɛ, mommoaboa no nkɔgu mesan so." Obu wɔn bɛ foforo sɛ ɔsoro ahenni te sɛ sinapefue a onipa fa kɔdua n'afuo mu. Ɛno na ɛyɛ abahodoɔ nyinaa mu ketewa deɛ. Nanso enyini a ɛne ɛfan nyinaa mu kɛseɛ. Na ɛyɛ dua ma ewiem nnomaa ba bɛtena ne man so. Obu wɔn bɛ foforo sɛ ɔsoro ahenni te sɛ mmɔka a ɔbaa bi fa kɔfɔtɔɔ asikyiresam kurokuma mmiɛnsa ma de kɔsii sɛ ne nyinaa kaeɛ. Yenum nyinaa Yesu ka kyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no abebuo mu, na wɔankwati bɛ ankasɛm bi ankyerɛ wɔn, na de odiyifoɔ kaeɛ no aba mu sɛ, "Mebue ma no abebuo mu, mɛpae nsɛm a ahunta firi wiase ase firi no mu maka." Na ogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwan no, ɔbaa fie, na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, "Kyerɛ yɛn afuo mu wura bɔne ho bɛ no ase." Na wobua se wɔn sɛ, "Deɛ ogu abapa no ne onipa ba no. Afuo no ne wiase. Abapa no ne ahenni no ma. Wura no ne ɔbɔnefoɔ no ma. Ɔtamfo oguiɛ no ne ɔbonsam. Twabere no ne ewiase awieyɛ. Twafoɔ no ne abɔfoɔ. Enti sɛdeɛ wɔboaboa wura no na wɔde wogya hyeɛ no, saa ara na ɛbɛyɛ wiase awieyɛ. Onipa ba no bɛsoma n'abɔfoɔ na wakɔboaboa suntidua ne wɔn a wɔdi nsɛmmɔne nyinaa no afiri n'ahenni mu. Na wɔde wɔn akɔgu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwere bɛba. Ɛna ateneneefoɔ no bɛhyerɛn sɛ owia wɔn agya ahenni mu. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie." Ɔsoro ahenni no te sɛ agyapadeɛ bi a wɔde asi afuo mu. Ɛno na onipa bi kɔhuniɛ na ɔkata asoɔ. Na ho anigye nti, ɔkɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔɔ afuo no. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ odwanidin bi a ɔrehwehwɛ ahwene pa. Na ohunu ahwene biako a ne boɔ yɛ den no, ɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔe. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ asew a wɔde gu po mu na ebuma anam hodoɔ nyinaa bi. Na ɛyɛ ma, na wɔtwe ba mpoano, na wɔtena ase boaboa deɛ ɛyɛ no ano gu akodoɔ mu. Na deɛ ɛnyɛ no, wɔto gui. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wiase awieyɛ no mu ara ne no. Abɔfoɔ no bɛba bɛfa nipa bɔne afiri ateneneefoɔ ho, na wato wɔn agu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwere bɛba. Moate yenum nyinaa ase anaa? Ɔka kyerɛ no sɛ, "Aane." Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, "Yei nti, twerɛfoɔ biara a wayɛ no osuani ama ɔsoro ahenni no te sɛ efiewura bi a ofiri n'agyapadeɛ mu yi nneɛma afoforo ne adadaadie." Na ɛbaa sɛ Yesu wie mmeyibuo no, ofiri hɔ kɔe. Na ɔkɔɔ ɔno ara ne kurom no, ɔkyerɛkyerɛ wɔn wɔ nhyiadan mu ma no yɛ wɔn ahodwiri, na ɔkaa sɛ, "Ɛhe na wɔadi nyansa ne ahoɔden nnwuma yi firi?" Ɛnyɛ dua dwumfoɔ no ba no nie. Wɔmfrɛ ne na Maria ne ne nuanom Yakobo ne Yosef ne Simon ne Yuda. Na ɛnyɛ ne nuamaanom nyinaa na wɔne yɛn wɔ ha yi anaa? Na afei, ɛhe na oyi konyaa yɛnum nyinaa? Na ɔyɛ suntidua maa wɔn. Na Yesu see wɔn sɛ, "Anidie mmɔ odiyifoɔ, gye ne kurom ne ne fie." Na wɔn gye a wɔnyi nie nti,
wɔanya hoɔden nnwuma pii wɔ hɔ. Matthew Asɛmpa ti 19. Ɛberɛ no mu no, ɔmansinhene Herode tee Yesu nka na ɔsee n'asomfo sɛ, Yohane subɔni no ne no. Wanyane afiri awufuo mu, na ɛno nti na ahoɔden yi adwuma wɔ ne mu yi. Na Herode asɔ Yohane mu akye no de no akɔto kukum. Ne nua Filipo ɛyere Herodia nti, efisɛ Yohane ka kyerɛ no sɛ, woni hu kwan sɛ woware no. Ɔpɛ sɛ oku no, nanso na osuro nkurɔfoɔ no, efisɛ na obunu sɛ odiifo. Na Herode awoda aduruyɛ no, Herodia babaa bɛsaa wɔ anim na yɛ Herode fɛ. Ɛno nti wɔkaa ntam hyɛɛ ne bɔ sɛ wɔbɛma no biribiara a wɔbɛbisa. Na ne na tu no fo bɔne ma no bɛkaa sɛ, Fa osubɔni Yohane titu tafra bɔtɔ mu ma me ha ara. Na yɛ wɔ ne ya, nanso ne ntam ne wɔn mu a wɔne no tie didie no nti, wɔhyɛɛ sɛ wɔmfama no. Na ɔsoma ma wɔkɔtwaa Yohane ti kukum. Wɔde ne ti to tafra bɔtɔ mu baeɛ. Wɔde maa babaa no, na wɔde kɔmaa ne na. Na n'asuafoɔ no ba bɛfaa mu no kusiɛ, wɔbɛka kyerɛɛ Yesu. Na Yesu tiiɛ no, ɔtena akodoɔ mu firi hɔ kɔɔ srɛ so nkyɛn baabi. Na nkurɔfoɔ akuakuo no tiiɛ no, ofiri nkuro so nam fam tii no. Na osii fam behunu nkurɔfoɔ pii, na wɔyɛ no mmɔbɔ, na wɔsaa wɔn mu ayaafoɔ yadeɛ. Na onwunu dwuiɛ no, n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, ɛha yi yɛ ɛsrɛ so, na onwunu nso adwo. Gya nkurɔfoɔ akuakuo no kwan, na wɔnkɔ nkuraa nkɔtɔ aduane ni. Na Yesu sii wɔn sɛ, Ehia sɛ wɔkorɔ. Mwara moma wɔn biribi ni. Na wɔsee no sɛ, Yɛne biribi ha yi, gye paano num ne mpataa mmienu. Ɛna ɔse, Momfa mmrɛ me ha. Na wɔhyɛ nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ wɔntenatena ɛserɛ no so. Na wɔfaa paano num ne mpataa mmienu no, na ɔhwɛɛ soro hyiraa so, na obubuu mu de paano no maa n'asuafoɔ, na asuafoɔ no nso de maa nkurɔfoɔ akuakuo no. Na wɔn nyinaa didi mee, na wɔtasee mpuroporowa a ɛkaeɛ no nkyerɛnkyɛ 12 mamma. Na wɔn a wodiiɛ no bɛyɛ mmarima 5,000, ɛmaa ne mmɔfra nka ho. Na ntam ara na Yesu hyɛɛ asuafoɔ sɛ wɔnkɔ kodoɔ mu eni kan ntwa nkɔ asuogya no ho a, na wonya nkurɔfoɔ akuakuo no kwan ansa. Na owie nkurɔfoɔ akuakuo no kwan gya no, ɔkɔɔ bepɔ so fa baabi mpaebɔ. Na onwunu dwuiɛ no, na aka wɔn nko ara hɔ. Na kodoɔ no aduru ɛpo no mfimfini, na asorɔkye ha no, efisɛ ne mframa ehyia wɔn. Na anadwo dasu a ɛtɔ so nan mu no, Yesu nam po so kɔɔ wɔn nkyɛn. Na asuafoɔ no huu sɛ wɔnam po no soɔ no, wɔn akoma tuiɛ, na wɔkaa sɛ, ɛyɛ wɔsɛman. Na wɔde ehu teatea mu, na ntam a Yesu kasa kyerɛ wɔn sɛ, Momma bobo ntɔ mo yam. Ɛyɛ me. Munsuro. Na Petro buaa sɛ, Awurade, sɛ yɛwo di a, ka ma memmra wo nkyɛn nsuo no ani. Na ɔse, Bra. Na Petro firi kodoɔ no mu si faa nsuo n'ani sɛ wɔrekɔ Yesu nkyɛn. Na ohunu mframa no, osuroe. Na ofiri aseɛ sɛ ɔremem no, ɔteɛɛ mu sɛ, Awurade, gye me. Na ntam a Yesu tene ne nsa soo no mu, na ɔka kyerɛ no sɛ, Wa wo gyidie sua. Adɛn nti na wodi akyinyeɛ? Na oduruu kodoɔ no mu no, mframa no gyaee. Na wɔn a wɔwɔ kodoɔ no mu no ba bɛkotoo no sɛ, Nyankopɔn ba ne wampa. Na otwaeɛ no, oduruu Genesaret asase so. Na nnipa a wɔwɔ hɔ no hunu no, ɔsoma ma wɔkɔ asase a atwa hyia no nyinaa so. Wɔde wɔn a wɔyare nyinaa brɛ no, na wɔsrɛ no sɛ wɔma wɔmfa wɔn nsa nka n'ataadeɛ ano nyɔnko a. Na dodoɔ a wɔde wɔn nsa kaeɛ no ho yɛɛ wɔn den. Matthew Asɛmpa ti 15. Ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ firi Yerusalem baa Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ, Adɛn nti na w'asuafoɔ no nni mpanimfoɔ tete sɛm no so? Wɔnhohoro wɔn nsa ansa na wɔadidi. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Adɛn nti na mo nso moatete sɛm nti munni Nyankopɔn ahyɛdeɛ soɔ? Na Onyankopɔn kaa sɛ, Di w'agya ne wo n'ani,
ne deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmbɔne no owuo na ma no nwuo. Na mo deɛ mo se obi a ɔbɛse n'agya anaa ne na sɛ deɛ anka wobɛnya no me ho no yɛ ayɛyɛdeɛ no, na ɛni sɛ odi n'agya anaa ne n'ani. Na mo atete sɛm nti mo asɛe Nyankopɔn asɛm. Nyaatwomfoɔ, ɛdi sɛ Yesaia ahyɛ mo ho nkɔm sɛ ɔman yi de wɔn ano fafa na di mini, na wakoma deɛ atwe afiri me ho kɔ akyirikyiri, na wɔsɔre me kwa ɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ. Na wɔfrɛ nkurɔfokuo no ka kyerɛ wɔn sɛ, montie na monte aseɛ. Ɛnyɛ deɛ kɔ anumu na egu nipa ho fi, na mmom deɛ ɛfiri anumu ba na egu nipa ho fi. Ɛna n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, wonim sɛ Farisifoɔ no te asɛm no ato wɔn sintidua. Na obuaa sɛ, dua biara a ɛnyɛ me soro agya na oduaeɛ no wɔbɛtu. Munyaa wɔn, wɔyɛ nifrafoɔ a wɔkyerɛ nifrafoɔ kwan. Na sɛ onifrani kyerɛ onifrani kwan a wɔmmienu nyinaa bɛtɔ amena mu. Na Petro bua sɛ no sɛ, hwɛ yɛn bɛno ase. Na ɔse, mo nso moda so nte ase ara. Monhunu sɛ adeɛ biara a ɛkɔ anumu no kɔ ɔyafunu mu na ɛyi gu yane mu. Na deɛ ɛfiri anumu firi adie deɛ ɛfiri onipa akoma mu, na ɛno na ɛgu onipa ho fi. Na akoma mu na adwembɔne, awudisɛm, ayefasɛm, adwamansɛm, awifosɛm, adansekurumu ne abususɛm firi. Yeinom ne nneɛma a ɛgu onipa ho fi. Na wɔde nsa a wanhohoro didi a ɛngu onipa ho fi. Na Yesu firi hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fa mu. Na hwɛ, Kanaani baa bi a ofiri mpɔtam ba bɛteɛteɛ mu sɛ, Awurade, David ba hu me mmɔbɔ, na honhommɔne bi reha me babaa dodo. Nanso wɔammua no, na n'asuafoɔ no ba bɛsrɛ no sɛ, gya ne kɔ ama no nkɔ, na wɔteateɛ mu di yɛn akyi. Na obuaa sɛ, Israel fie nnuane a wayera no nko ara nkyɛn na wɔsomaa me. Na ɔbaa no ba bɛkotoo no sɛ, Awurade boa me. Na obuaa sɛ, ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mmaduane to ma nkramama. Na ɔse, Ewom, Awurade, nanso nkramama no nso di mporoporowa ɛfiri wɔn wura no mpono so gu fam no bi. Ɛna Yesu bua sɛ no sɛ, O, ɔbaa, gyidie so, ɛnyɛ ma wo sɛdeɛ wopɛ no. Na mmurum hɔ ara na ne babaa no ho yɛɛ ne dɛn. Na Yesu firi hɔ baa Galilea po ho, na ɔkɔɔ bepɔ so kɔtenaa ase hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii de mpakye, bubuafoɔ, anifirafoɔ, emum ne afoforo pii baa ne nkyɛn, na ɔde wɔn beguu ne nan ase, na ɔsaa wɔn yadeɛ ma no yɛ nkurɔfoɔ no nwanwa. Ɛberɛ a wohuu sɛ emum kasa, na mpakye ho sane, na emubuafoɔ nanteeɛ, na nifirafoɔ hunu adeɛ, na wɔhyɛ Israel Nyankopɔn animuonyam. Na Yesu frɛ n'asuafoɔ no see wɔn sɛ, nkurɔfokuo yi yɛ me mmɔbɔ sɛ watena me nkyɛn atoa so nansanie na wɔnni biribiara a wɔdi. Nanso mempɛ sɛ megya wɔn kwan ma wɔde yɛ fumpan korɔ na wɔankɔtotɔ baha ɔkwan mu. N'asuafoɔ no see ne sɛ, ɛhe na yɛbɛnya paano a ɛbɛso nkurɔfoɔ pii sɛ serɛ so ha? Na Yesu see wɔn sɛ, ano ahe na mowɔ? Na ɔse, nson ne mpataa nketewa bi. Na wɔhyɛ nkurɔfoɔ akuakuo sɛ wɔntenatena fam. Na wɔfaa paano nson no ne mpataa no, na wɔda ase, na obubu de maa n'asuafoɔ no. Na asuafoɔ no nso de maa nkurɔfoɔ akuakuo no. Na wɔn nyinaa di mee, na wɔtase mpuroporowa a ɛkaeɛ no ntikyirikyie nson mama. Na wɔn a wɔdiiɛ no yɛ mmarima 9,000 a ɛmaa no mmɔfra nka ho. Na ogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwaa no, osii kuduom na ɔbaa Magadan ahyeɛ so. Mateo Asempa Tidunsia. Na Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no ba bɛsɔɔ no hwɛe, srɛ no sɛ wɔnkyerɛ wɔn ɔso nsɛnkyerɛnneɛ bi. Obua see wɔn sɛ, ɛduru anwummere a mo se ewiem bɛte ɛfiri sɛ ɔsoro abere. Na nɔpa mo se ahum bɛtu nnɛ ɛfiri sɛ ɔsoro abere na ayɛ kusuu.
Munim osoro ani nsam mu kyere. Na mmere no ho nsankyerɛnne die. Muntumi nkyere mu. Nema bɔnefo ne awaresɛfo hwehwɛ nsankyerɛnne. Na ware ma wɔn nsankyerɛnne biara, gye Yona nsankyerɛnne no. Ugya wɔn ho firi hɔ kɔɔe. Na suafo nduru asuogya no ho ano. Na wɔn wura firi sɛ wɔfa paano. Na Yesu se wɔn sɛ, monhwɛ na monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Na wɔdwendwen wɔn mu kekaa sɛ, yɛamfa paano no ntira. Na Yesu hunuiɛ no ɔkaa sɛ, mo gyidie sua. Adɛn na morodwendwene mo mu sɛ moamfa paano ntira? Monya nhuni na monkae nnipa mpinum paano num ne nkyerɛnkyɛ dodo a monyaeɛ. Anaasɛ nnipa mpem nan paano nson ne ntakyirikyie dodo a munyaeɛ. Ɛdeɛ nti na monhunu sɛ ɛnyɛ paano ho asɛm na meka mekyerɛ mo. Monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Ɛna ohunu sɛ wanka sɛ wɔnhwɛ wɔn ho yie paano mmɔreka ho. Na mmom Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no nkyerɛkyerɛ ho. Na Yesu duru Kaesarea Filipo fam no, obisaa n'asuafoɔ no sɛ, nipa se onipa ba no ne hwan? Na wɔse, ebinom se Yohane Osiboni no, ebinom se Elia, na ebinom nso se Yeremia ana adifo no mu baako. Ɔse wɔn sɛ, na mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Simon Petro buaa sɛ, wo ne Kristo no, Onyankopɔn teasefoɔ no ba. Ɛna Yesu buaa sɛ no sɛ, nhyira ne wo, Yona ba Simon, ɛfiri sɛ, ɛnyɛ ɔhonam ne mogya na ɛyi kyerɛ wo, na m'Agya a ɔwɔ soro no. Na me nso mese wo sɛ, wo ne Petro, na ɔbotan yi so na mede m'asafo besie. Na samado apono remmu mfa so, na mede ɔsoro ahenni nsafo abɛma wo. Na biribiara a wobɛkyekyere asase soɔ no, na wakyekyere no soro. Na biribiara a wobɛsane no asase soɔ no, na wasane no soro. Ɛna ɔhyɛ n'asuafoɔ ketee sɛ wɔnka nkyerɛ obiara sɛ ɔno ne Kristo no. Ɛfiri hɔ na Yesu Kristo fitii aseɛ kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ Yerusalem na ɔkɔhunu amanneɛ pii mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne nsam na ɔku no na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔanyane. Ɛna Petro de ne kɔɔ nkyɛn na ɔfitii aseɛ twii n'anim sɛ, ɛmpare wo yɛmma wo so da. Ɔdanee ne ho see Petro sɛ, firi mi so, Satan, woyɛ sintidua ama me, ɛfiri sɛ wonnwene Nyankopɔn deɛ, na mmom nnipa deɛ na wodwene. Ɛna Yesu see n'asuafoɔ no sɛ, sɛ obi pɛ sɛ wadi m'akyiri a, ma no mpa ne ho akyi, na ɔma n'asɛnnua so, na onni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ wɔgye ne kra nkwa no, ɛbɛfiri ne nsa, na obiara me nti ne kra bɛyera no deɛ, ne nsa bɛka. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na wɔhwere ne kra a, mfasoɔ bɛn na obenya? Anaasɛ, ɛdeɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na onipa ba no de n'Agya nimonyam ne n'abɔfoɔ na ɛbɛba. Ɛno na obɛtua onipa biara ka sɛdeɛ ne nneyɔeɛ teɛ. Nokorɛ mese mo sɛ, nipa binom gyina ha a wɔrenka owuo nhwɛ, osi sɛ obɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba n'ahenni mu. Mateo Asempa Tidonson. Ne nansi akyiri no, Yesu faa Petro ne Yakobo ne ne nua Yohane de wɔn kɔɔ bepɔ tenten bi so fa baabi. Na ɔsakyerɛ a wɔn anim, na anim hyerɛn so owia, na ne ntadeɛ yɛ fitaa sɛ hann. Na hwɛ, Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛɛ wɔn ne no kasaeɛ. Ɛna Petro bua see Yesu sɛ, Awurade, ɛyɛ sɛ yɛtena ha. Sɛ ɔpa, bɛbɔ asesen mmiɛnsa, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Yogu so kasa no, hwɛ, mununkum hyɛnhyɛn bi bɛkataa wɔn so. Na hwɛ, ani bi firi mununkum no mu kaa sɛ, Oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani, muntie no. Na asuafoɔ no teeɛ no, wɔde wɔn anim butubutuw fam wɔsuro yie. Na Yesu ba bɛsosɔ wɔn mu sɛ, monsɔre, na monsuro. Na ɔmemaa wɔn ani soɔ no,
wɔanhunu obiara gye Yesu nko a. Na ofiri bepɔ nso isaa no, Yesu hyɛɛ wɔn sɛ, monka deɛ moahunu yi nkyerɛ wɔ biara kɔsi sɛ onipa ba no bɛsɔre afiri awufoɔ mu. Na asuafoɔ no bisaa no sɛ, adɛn nti na atwerɛfoɔ no ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia ba ansa? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Elia ba na wabɛsiesie nneɔma nyinaa deɛ. Nanso mese mo sɛ, Elia ba dada na wanhunu na wɔyɛ no deɛ wɔpɛ nyinaa. Saa ara nso na onipa ba no rebɛhunu amanneɛ wɔ nsɛm. Ɛnna asuafoɔ no te aseɛ sɛ Yohane suboni ho asɛm na ɔreka wɔn. Na oduru nkurɔfokuo no nkyɛn no, onipa bi baa ne nkyɛn bɛkotoo no sɛ, Awurade, home ba yi mmɔbɔ. Na otwa na ɔrehunu amanneɛ pii. Na ɔtaatɔ ogya mu, na ɔtaatɔ nsuo mu. Na mede ne brɛ w'asuafo no, nanso wantumi ansa ne yadeɛ. Na Yesu buaa sɛ, ɛnɛma a monni gyidie na moakyea. Me ne mo ntena hɔ nkɔduru da bɛn? Mentɔ me bo ase mma mo nkɔsi da bɛn? Momfa no mmrɛ me ha. Na Yesu teatea no, na honhommɔne no firi ne mu firi adi. Ne firi dɔn no mu na abɔfra no yadeɛ no gyaeeɛ. Ɛna asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn ɛfa baabi, na wɔkaa sɛ, adɛn nti na yɛntumi antu no? Na wɔsee wɔn sɛ, ɛfiri sɛ mo gyidie sua. Na nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie sɛ sinape fua a, anka mobɛka akyerɛ bepɔ yi sɛ, tu firi ha kɔ no ho a, na ɛbɛtu. Na anka biribiara ni hɔ a morentumi nyɔ. Nanso saa deɛ yi deɛ, na de ban ɛntumi ntu gye sɛ ɛnam mpaebɔ ne mmuada so. Na ɔrekyinkyini Galilea no, Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ, wɔrebɛyi onipa ba no akɔhyɛ nnipa nsa, na waku no. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɔbɛnyane. Na yɛ wɔn awerɛho pii. Na oduru Kapernaum no, wɔn a wɔgyegye drakma 2 toɔ no baa Petro nkyɛn sɛ, mo kyerɛkyerɛfoɔ no ntua drakma 2 toɔ no anaa? Ɔse, otua. Na ɔbaa fie no, Yesu dii kan ka kyerɛ no sɛ, Simon, wodwene ho sɛ, ahemfoɔ hɔ na asase so ahemfo gyegye adwade anaa toɔ? Wɔn mma hɔ anaa ananafoɔ hɔ? Ɔka kyerɛ no sɛ, Ananafoɔ hɔ no. Yesu buaa ne sɛ, ɛneɛ nama no de wɔn ho. Nanso sɛdeɛ ɛbɛyɔ na yɛrentu wɔn sintidua nti, kɔmpoano kɔto darewa. Na pataa a ɔbɛba kane no, wobue n'anum a, wobɛhunu dwetɛbena wɔ mu. Ɛno na fa kɔma ma me ne wɔ. Mateo asɛmpa ti 18. Ɛdɔ no mu na asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ, hwan ne ɔkɛseɛ koraa ɔsoro ahenni no mu? Na Yesu frɛ abɔfra bi de ne bɛgyinaa wɔn mfimfini, na ɔkaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mo annane na mo anyɛ sɛ mmɔfra a, morentumi nhyɛne ɔsoro ahenni no mu. Enti obiara a ɔbɛbrɛ ne ho ase sɛ abɔfra yi no, ɔno ara ne ɔkɛseɛ koraa ɔsoro ahenni no mu. Na obiara a ɔbɛgye abɔfra a ɔte sɛ baako me din mu no, wagye me. Na obiara a ɔbɛto nkum a wɔgye me die yi mu baako sintidua no, ɛyɛ ma no sɛ wɔde awiyamboɔ sɛne ne kɔn, na wɔkɔdɔ no asukɔ apuburu mu. Suntidua nti wiase nnue. De twa sɛ suntidua toɔ ba deɛ, nanso onipa a suntidua toɔ nam ne so ba no nnue. Na sɛ wɔn nsa anaa wɔn nan to suntidua a, twa na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini anaa nsasini bɛkɔ nkwa mu, sene sɛ wowɔ nsa 2 anaa nan 2 na wɔde wo bɛto daa ogya no mu. Na sɛ w'ani to suntidua a, tu na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wode ani korɔ bɛkɔ nkwa mu, sene sɛ wowɔ ani 2 na wɔde wo bɛto ogya ma ne hunu kurom. Monhwɛ na moantiatia nkumaa yi mu baako anim. Na mese mo sɛ ɔsoro, wɔn abɔfoɔ hwɛ m'agya ɔwɔ soro no anim daa. Na onipa ba no baa sɛ ɔrebɛgye deɛ ayera. Modwene ho sɛn? Sɛ
So onipa bi wɔ nwanten wɔ ha na wɔn mu baako fom kwan a ɔrenya duo kronkron no mepɔ so na ɔnkɔhwehwɛ deɛ wafom kwan no anaa. Na sɛ ba sɛ ohunu a nokora mese mo sɛ n'ani gye ne ho sene aduo kronkron a wamfom kwan no ho. Sara na enye ade a agya wɔ soro no pɛ sɛ nkuma yi mu baako bɛyera. Na sɛ wonua fom wo a kɔna kɔyi natɛn wone no nko ara ntɛm. Sɛ wotie wo a wanya wonua. Na sɛ wantie a onipa baako anaa baanu ka wo ho. Na sɛm no nyina adansefoɔ mmienu anaa mmiɛnsa anumu. Na sɛ wantie wɔn nso a ɔka kyerɛ asafo. Na sɛ wantie asafo no nso a ɛne ebu no sɛ ɔbosonsomni ne togyeni. Nokora mese mo sɛ biribiara a mobɛkyekyere no asase so no ɔbɛkyekyere no soro. Na biribiara a mobɛsane no asase so no ɔbɛsane no soro. Bio nokora mese mo sɛ mu baanu yɛ anokoro asase so wɔ asɛm biara a mobɛbisa ho a mɛgya wɔ soro no bɛyɛ ama mo. Na deɛ baanu anaa baasa ahyia mmedi mu no ɛhɔ na mewɔ wɔn mfinimfini. Ɛna Petro baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Awurade, mprahe na me nua fom me a memfa mfiri no. Enkosi mpra nso anaa? Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, mense wo sɛ enkosi mpra nso, na mmom mpra aduɔson ahodoɔ nso. Yɛyi nti ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a ɔpɛɛ sɛ ɔne ne nkoa bu nkonta. Ofitii aseɛ buiɛ no wɔde ɔbaako a wɔde no talenti ɔpedu brɛ no. Ɛnam sɛ onni deɛ wɔde betua nti ne wura no hyɛ sɛ wɔntɔn ne yere ne ne mma ne deɛ ɔwɔ nyinaa na wɔmfa betua ka no. Ɛna akoa no gu nkotodwe srɛ no sɛ, owura, to bu ase ma me na metua wo ne nyinaa. Na akoa no wura no hunu no mmɔbɔ, ogyae no na wɔde ka no kyɛɛ no. Na akoa no ara firi adie no ɔkɔhunu ne nwura akoa no mu baako a ɔde no denare 100. Na ɔsoo no mu tim no amenewa kaa sɛ, tua me ka. Na nwura akoa no nso de ne ho hwee fam srɛ no sɛ, obu ase ma me na metua. Ɔno deɛ wampene. Wɔde no kɔto afiase sɛ enkosi sɛ obetua ɛka no. Na nwura akoa no hunu deɛ esiiɛ no ɛyɛ wɔn ya pii. Na wɔba bɛka deɛ esiiɛ no nyinaa kyerɛ wɔn wura. Ɛna ne wura no frɛ no se no sɛ, akoa bɔne, wosrɛ me nti mede ɛka no nyinaa mekyɛɛ wo. Ɛnsɛ sɛ wo nso wohunu wɔwura akoa mmɔbɔ sɛdeɛ mehunu wo mmɔbɔ no anaa. Na ne wura no bu fui. Wɔde no maa ahohiahiafoɔ sɛ enkosi sɛ obetua no deɛ ɔde no nyinaa. Sara na sɛ mo mu biara amfiri n'akoma mu amfa ne nua mfomsoɔ amfiri no a me soro agya nso bɛyɛ no. Mateo Asempa ti dunkron. Na baa sɛ Yesu wie nsɛm yi ka no, ofiri Galilea na ɔbaa Yudea ahyeɛ so Yordan agya, na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi ɔsaa wɔn yadeɛ wɔ hɔ. Na Farisifoɔ baa ne nkyɛn bɛsɔɔ no hwɛɛ sɛ, obi wɔ ho kwan sɛ asɛm bi nti ogya ne yere anaa? Na obua see wɔn sɛ, monkenkane sɛ firi mfitiaseɛ no deɛ ɔbɔɔ onipa no ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɛ wɔn. Ɛna ɔkaa sɛ, eyi nti na onipa begya agya ne ɛna na ɔde ne ho akɔfam ne yere ho na wɔn baanu abɛyɛ honam korɔ. Enti na wɔna so nyɛ baanu bio na mmom wɔyɛ honam korɔ. Enti deɛ Onyankopɔn de abom no ma onipa biara ntiti mu. Ɔka kyerɛ no sɛ, na ade nti na Mose hyɛɛ sɛ wɔmma wɔregya yɛ nwoma na onya ano no. Ɔsee wɔn sɛ, Maakoma din nti na Mose maa mo kwan sɛ munya mo yerenom. Efiri mfitiaseɛ no anka nte saa. Enti mese mo sɛ nyɛ adwamabɔ nti na obi gyaa ne yere na ɔware foforo a na wasɛe awadeɛ. Na deɛ ɔbɛware deɛ wagyae no no nso asɛe awadeɛ. Asuafoɔ no see no sɛ, sɛ onipa ne ne yere ntam te saa deɛ a na ɛnyɛ sɛ ɔwareɛ. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ nipa nyinaa na ebetumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn.
Na ayitutufoɔ bi wɔ hɔ a wɔwɔ wɔn saa firi wɔn ayam. Na ayitutufoɔ bi wɔ hɔ a nipa na ɛyɛ wɔn saa. Na ayitutufoɔ bi nso wɔ hɔ a ɔsoro ahenni nti na wɔayɛ wɔn ho saa. Deɛ obetumi agye no, ma no nye. Ɛna ɔde mmɔfra brɛ ne sɛ wɔmfa ne nsa ngu wɔn so mmɔ mpaeɛ ma wɔn. Na asuafoɔ no kaa wɔn anim. Na Yesu kaa sɛ, momma mmɔfra no kwan na munsi wɔn me nkyɛn ba kwan. Na yenum sɛ yi na ɔsoro ahenni no wɔ wɔn. Na ɔde ne nsa guu wɔn so hyiraa wɔn no firi hɔ kɔɔe. Na hwɛ, obi baa hɔ bɛsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ade pa bɛn na menyɛ na manya daa nkwa? na ɔse ne sɛ, Adɛn nti na wobisa me papa ho asɛm? Ɔbaako na ɔyɛ. Na sɛ wopɛ sɛ wokɔ nkwa mu a, di mmara nsɛm no so. ɔse ne sɛ, Deɛ ɛwɔ he? ɛna Yesu se, Deɛ ɛse, nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni adansekuru mu, di w'agya ne wo n'ani, dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. aberanteɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Madi yenim nyinaa so, ɛdeɛn na aka me bio? Yesu sie no sɛ, Sɛ wopɛ sɛ woyɛ pɛ a, kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ, na fa ma ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ soro, na bra bɛdi m'akyi. aberanteɛ no tee asɛm no, ɔde awerɛhoɔ kɔɔeɛ, ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Ɛna Yesu ka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, ɛyɛ den ma ɔdefoɔ sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu. Na bio mese mo sɛ, ɛyɛ mmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ tokuro mu sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na n'asuafoɔ no teeɛ no, ɛyɛ wɔn ahodwiri pii na wɔkaa sɛ, ɛneɛ na hwan na obetumi agye no nkwa? Na Yesu hwɛɛ wɔn see wɔn sɛ, Onipa fam na yei ntumi nyɛ hɔ. Na Nyankopɔn fam deɛ, ade nyinaa betumi ayɛ hɔ. Ɛna Petro bua see no sɛ, Hwɛ, ɛgya adeɛ nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Ɛdeɛn koraa na ɛbɛnya? Na Yesu see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, mo a moabɛdi m'akyiri yi, awofoforo no mu no, ɛda a onipa ba no bɛtena n'anim wɔ nyam ahennwa soɔ no, mo nso mobɛtena ahennwa 12 so abu Israel mmusuakuo 12 no atɛn. Na obiara a me nti wagya afie anaa nuabarimanom anaa nuabaanom anaa agya anaa ɛna anaa mma anaa nsase hɔ no, obenya no mmɔho pii na wanya daa nkwa afa. Na dikanfoɔ pii bɛdi akyiri, na akyikafoɔ abɛdi kan. Mateo asɛmpa tiaduonu. Na ɔsoro ahenni te sɛ onipa bi a ɔyɛ efiewura a ofiri adi anɔpa tutuutu sɛ ɔrekɔbɔ adwumayɛfoɔ paa kɔ ne turo mu. Na wɔne adwumayɛfoɔ no di ano sɛ dakoro denare biako no, wɔmaa wɔkɔɔ ne bobeturo mu. Na ofiri adi bɛyɛ dɔn ɛtɔ so mmiɛnsa kɔhunu afoforɔ sɛ wɔgyinagyina dwa ase kwa. Na ɔsee wɔn nso sɛ, mo nso monkɔ me bobeturo mu, na deɛ tene no mɛma mo. Na wɔkɔe. Bio, ɛbɛyɛ dɔn ɛtɔ so 9 ne nkron mu no, ofiri adi kɔyɔɔ saa ara. Na ɛbɛyɛ dɔn ɛtɔ so 12 no, ofiri adi kɔhunu afoforɔ sɛ wɔgyinagyina hɔ kwa. Na ɔsee wɔn sɛ, adɛn nti na mogyinagyina ha kwa adekyee nyinaa yi? Wɔka kyerɛɛ no sɛ, obiara ma ɔyɛ mpaa. Ɔsee wɔn sɛ, mo nso monkɔ bobeturo mu hɔ. Ne duru anwummerɛ no, bobeturo no wura no ka kyerɛɛ n'abɔfra panin no sɛ, frɛ adwumayɛfoɔ no, na ma wɔn apaadeɛ firi wɔn a wɔdi akyire so kɔsi wɔn a wɔdi kan so. Na wɔn a wɔfaa wɔn bɛyɛ dɔn a ɛtɔ so 12 no baeɛ no, wɔn nyinaa nyaa denare. Na dikanfoɔ no baeɛ no, wɔsusuu sɛ wɔbɛnya deɛ ɛkyɛ ne saa. Na wɔn nso nyaa denare. Na ɛkaa wɔn nsa no, onwiinwii efiewura no ho sɛ, akyikafoɔ yi deɛ, dɔnhwere biako pɛ na wɔyɛ adwuma. Na wɔama wɔn ne yɛn a yɛfiri anɔpa ayɔ adwuma na ewiase yɛ no pɛ. Na obuase wɔn mu baako sɛ, awɛ, menyɛ wo bɔne. Wone me ani ano denare anaa? Fa wo deɛ na kɔ. Mepɛ sɛ mema deɛ ɔba akyire yi sɛ wo,
Ananse mini ho kwan se mede me ama de me yode me pɛ. Sɛ me yam yenti ene wani abri. Saa na akikafo bedi kan. Na di kamfo di akyiri. Wafrɛ bebree. Nanso kakraa bi na wayi wɔn. Na Yesu kɔ Yerusalem no, ɔfa dumienu nko a kɔ nkyɛn ɔkwan no mu ka kyerɛ wɔn sɛ, yɛkɔ Yerusalem. Na obeyi wɔ nipa ba no ahyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ nsa. Na wabu no kumfɔ. Na wɔde no ahyɛ amanaman mufoɔ nsa sɛ wɔnworo ne ho. Na wɔnka no mpire, na wɔmmɔ n'asɛnnua mu. Na da ɛtɔ so nansa no, wanyane bio. Ɛna Sebedio ma no na ne mma baa ne nkyɛn bɛkotow no, na ɔsɛ ne hɔ biribi, na ɔsɛ no sɛ, ɛdeɛ na mopɛ? Ɔsɛ no sɛ, ama me ma mmienu yi mu baako ntena wo nifa, na baako nso ntena wo benkum w'ahenni no mu. Na Yesu buaa sɛ, monim deɛ morebisa. Mobɛtumi anom kuruwa a merebɛnom no anaa? Ɔsɛ ne sɛ, yɛbɛtumi. Na ɔsɛ wɔn sɛ, me kuruwa deɛ mobɛnom. Na me nifa ne me benkum tena deɛ, ɛnyɛ me deɛ sɛ mede bɛma. Na wɔde bɛma wɔn a mɛgya asiesie ama wɔn. Na edu no teeɛ no, anuanom baanu no asɛm no anyɛ wɔn abɔdwo. Na Yesu frɛ wɔn bae, na ɔkaa sɛ, monim sɛ wiase amanaman ahemfo di wɔn so sɛ awuranom, na wɔn mu akɛseɛ di wɔn so tumi. Na nti saa mu. Na mmom obiara a ɔpɛ sɛ wɔyɛ kɛseɛ mu no, ɔnyɛ mo somfoɔ. Na obiara a ɔpɛ sɛ wɔdi kan mu no, ɔnyɛ mo akoa. Sɛdeɛ onipa ba no ama sɛ wɔn som no, na mmom ɔbɛsome, na wɔde ne kra bɛyɛ agyedeɛ ma nnipa pii ne no. Na ofiri Yeriko korɔ no, nkurɔfokuo pii di n'akyi. Na hwɛ, anifirafoɔ mmienu a wɔtete nkwankyɛn tee sɛ Yesu twa mu no, wɔteatea mu sɛ, Uyamaba, Awurade, David ba. Na nkurɔfokuo no kaa wɔn anim sɛ wɔmmua wɔn ano. Ɛno mmom na ɔteatea mu denden sɛ, Uyamaba, Awurade, David ba. Na Yesu gyina frɛ wɔn sɛ, ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɔ me ma mo? Wɔsee no sɛ, Awurade, sɛ yɛni mmue. Na Yesu huu wɔn mmɔbɔ, na ɔde ne nsa kaa wɔn ani, na ntɛm a wohunu adeɛ, na odii n'akyi. Mateo Asɛmpa tie aduonu baako. Na ɔbɛn Yerusalem na oduruu Betfage ngo bepɔ ho no, ɛna Yesu somaa n'asuafoɔ baanu see wɔn sɛ, monkɔ nkura a ɛda mo anim yi ase. Na ntɛm ara mobɛhunu afurumu a wasa no homa ne ne ba. Monsane wɔn fa wɔn mmrɛ me. Na sɛ obi ka asɛm bi kyerɛ mo a, monka sɛ wɔn ho hia Awurade. Na ntɛm ara ɔbɛma mo de wɔn aba. Na yɛn nyinaa si, na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, monka nkyerɛ Sion babaa sɛ, hwɛ, wo hene ba wo nkyɛn, ɔdwo, na ɔte afunumu ne afunumu a ɔsoa nneɛma ba so. Asuafoɔ no kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no, de afunumu no ne ne ba no bae, na wɔde wɔn ntadeɛ guguu wɔn so, na wɔtenaa so. Na nkurɔfokuo no mu pii de wɔn ntadeɛ sesɛɛ kwaa no mu, ɛna ebi nso twaa dua man ɛna wɔde sesɛɛ kwaa no mu. Na nkurɔfoɔ akuakuo a wɔdi kan ne wɔn wɔdi akyire teatea mu sɛ, Hosanna, David ba no. Nhyira ne nea ɔnam Awurade din mu reba no. Hosanna wɔ sorosoro no ha. Oduruu Yerusalem no, kuromu no nyinaa bɔ otwi sɛ, hwan ni? Na nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, wei ni Yesu odiyifoɔ a ofiri Nazaret a ɛwɔ Galilea no. Na Yesu kɔɔ asɔrefie, na wɔkɔpamoo wɔn a wɔtɔn ne wɔn a wɔtɔ firi asɔrefie hɔ, na wɔkaa sikasesafoɔ ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa butuu, na wɔsee wɔn sɛ, wɔatwerɛ sɛ ɔbɛfrɛ me fie asɔrefie, na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na nifirafoɔ ne mpakye baa ne nkyɛn asɔrefie hɔ, na ɔsaa wɔn yadeɛ.
Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne twerɛfoɔ no hunu anwanwade a wɔyɔɔyɛ ne mmɔfra a wɔteatea mu asɔrefie sɛ, Osiana, Dawidi Banono. anyɛ wɔn abɔdwo. Na wɔsee no sɛ, wote deɛ yɛn mu kan. Na Yesu see wɔn sɛ, Ane, monkenka ne pɛn sɛ, nkɔkoa ne wɔn a wɔnom nufoɔ anum na wɔasiesie ayɛyi anaa? na ogyaa wɔn hɔ firi kuro no mu kɔɔ Betania kɔtenaa hɔ. Na nɔpa a wɔsan ba kuro no mu no, ɛkɔm dee no. Na ohunu borɔdɔma bi kwan soɔ no, ɔkɔɔ ho, na wɔanhu hwee wɔ so sɛ ahan nko a. Na wɔsɛɛ no sɛ, worenso aba biara da. Na amonom hɔ ara na borɔdɔma no pooeɛ. Asuafo no huiɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa. Na wɔkaa sɛ, Den na monom ha yi a brodoma yi apoi. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie na monye akyinyi a, anka nyɛ brodoma yi deɛ nko na mobɛwɔ. Na anka mobɛka akyerɛ bipo yi sɛ, tutu na kɔhwe po mu, na ɛbɛyɔ. Na biribiara a mobɛbisa mpaebɔ mu na mogyidie no, mobɛnya. Na oduru asɔrefie na wɔkyerɛkyerɛ no, asɔfoɔ ne ɔman no mu mpanimfoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Tumi bɛn na wode yɔ nneɔma yi, na hwan na ɔmaa wo tumi? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Me nso mɛbisa mo asɛm biako a, sɛ moka kyerɛ me a, me nso mɛka tumi a mede me yɔ nneɔma yi makyerɛ mo. Yohane asubɔ no, ɛfiri he? Ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nipa? Na osusuu wɔn mu sɛ, Si yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛsi yɛn sɛ adɛn nti na mo anyi no anie. Na si yɛka sɛ ɛfiri nipa a, yɛnsuro nkurɔfokuo no, efisɛ wɔn nyinaa bu Yohane sɛ odiyifoɔ. Na obuaa Yesu sɛ, Yɛnim. Na ɔno nso ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me nso merenka tumi ko a mede me yɔ yɛnom menkyerɛ mo. Na modwene ho sɛn? Ɔbarima bi wɔ mma baanu. Na ɔkɔɔ de odi ka no hɔ sɛ, ɔba. Nnɛ kɔyɔ me bɔ beturo mu adwuma. Na obuaa sɛ, Wie, owura. Na wankɔ. Na ɔkɔɔ de ɔka no ho no hɔ kɔkaa saa ara kyerɛɛ no. Na obuaa sɛ, Merenkɔ. Na kyerɛ yi onu ne ho na ɔkɔe. Wɔn mmienu yi mu hwan na ɔyɛ ɔdeɛ n'agya pɛ? Na wɔse, deɛ odi akyiri no. Yesu see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, sogyefoɔ ne nnwamanfoɔ redi mo anim akɔ Onyankopɔn ahenni mu. Na Yohane nam tenenee kwan mu baa mo nkyɛn, na mo anye no ani. Na togyefoɔ ne nnwamanfoɔ na wɔgyee no diiɛ. Na mo nso muhunuiɛ no, mo anu mo ho akyire yi anye no ani. Muntie ɛbɛ foforɔ. Efiewura bi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbɔbeturo. Wɔgye ho ban hyiae. Na wɔtuu mu nsakyiri amana. Na wɔtoo abantentene na wɔde fam akuafoɔ bi. Na wɔgyaa hɔ kɔɔ baabi. Aduaba berɛ duruiɛ no, ɔsomaa ne nkoa kɔɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ wɔnkɔgye n'aduaba mmra. Na akuafoɔ no faa ne nkoa no. Wɔhwee bi, na wɔkum bi, na wɔsii bi aboɔ. Bio, ɔsomaa nkoa foforɔ a wɔdɔɔso sene akane deɛ no. Nanso wɔyɛ wɔn saa ara. Na akyire yi, ɔsomaa ne ba kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ, ɔbɛfɛre me ba. Nanso akuafoɔ no hunuu ɔba no, ɔkekaa wɔn mu sɛ, oyi ne ɔdidifoɔ no. Mommra ma yɛnku no, na n'apagyadeɛ no ɛnyɛ yɛn deɛ. Na wɔfaa no twee no firi bobeturo no mu hɔ kokum no. Enti da bobeturo wura no bɛba no, ɛdeɛ na ɔbɛyɛ akuafoɔ no? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔbɛsɛ nipa bɔne no pasaa, na ɔde bobeturo no ama akuafoɔ foforɔ a ɔde aduaba bɛbrɛ no ne bere mu. Yesu see wɔn sɛ, Monkenka ne ntwerɛ nsɛm no mu pɛn sɛ, ɔbo abantofoɔ apoɔ no, ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no twe asotiboɔ. Yei firi Awurade na ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. Enti mese mo sɛ,
Obegye Nyankopɔn ahenni no afiri mu nsɛm de akɔma ɔman a wɔde mu aduaba bɛba. Na deɛ ɔbɛhwe ɔbɔ yi soɔ no, ne mu bɛbubu. Na deɛ ɔbɛhwe ne soɔ no, ɛbɛpɛkyɛ no. Na sɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ no tee ne mɛ no, ohunu sɛ wɔn ho asɛm na wɔka. Na ɔhwehwɛɛ sɛ wɔkye no no, osuro nkurɔfoɔ kuokuo no, ɛfiri sɛ na obu ne sɛ odiyifoɔ. Mateo Asempa tie 22. Na Yesu kasa kyerɛ wɔn mebuo mu bio sɛ, ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a wɔhyia ayeforo maa ne ba. Na ɔsoma ne nkoa sɛ wɔnkɔfrɛ wɔn a wɔahyia wɔn no mmra ayeforo no ase no. Wampɛ sɛ wɔba. Bio ɔsoma nkoa foforɔ sɛ, monkɔka nkyerɛ wɔn a wɔahyia wɔn no sɛ, hwɛ, masiesie m'aduane. Wakum m'anantwie ne me nyɛmmoa. Na wawie ade nyinaa. Mommra ayeforo no ase. Na wɔn deɛ wɔamfa anyɛ hwee, na wɔkokɔɔeɛ. Obi kɔɔ n'afuo mu, na obi nso kɔdii ne dwa. Na wɔn a aka no kɔkyekyere ne nkoa no bɔɔ wɔn adapaa kunkum wɔn. Na ɔhene no teeɛ no, ne bu fui. Na ɔsomaa ne dɔm ma wɔkukunkum awudifoɔ no, wɔhye wɔn kuro. Ɛna ɔsee ne nkoa no sɛ, wasiesie ayeforohyia no deɛ. Nanso wɔn a wɔahyia wɔn no, ansɛ wɔn. Enti monkɔtempɔn nkwanta so. Na dodo ara a mobɛhu wɔn no, momfrɛ wɔn mmra ayeforo no ase. Na nkoa no firi adi kɔɔ akwan so, kɔboaboa dodo a wɔhunu wɔn ano. Nipa bɔne ne nipa pa. Na adidifoɔ bɛhyɛɛ ayeforohyia dan no ma. Na ɔhene no baa mu bɛhwɛ adidifoɔ no. Obɛhunu onipa bi a ɔnhyɛ ayeforohyia ataadeɛ wɔ hɔ. Na ɔsee no sɛ, awe, wobaa mu ha sɛ ni na wonhyɛ ayeforohyia ataadeɛ yi. Na ɔtɔre mu. Ɛna ɔhene no se asomfoɔ ne sɛ, wɔnkyekyere ne nan ne ne nsa mfa no nkɔto ntwene akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osum ne setwerɛ wɔ. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no dɔɔso. Nanso wɔn a wɔyi wɔn no deɛ, wɔyɛ kakraa bi. Ɛno na Farisifoɔ no kokotuu agyina sɛdeɛ wɔbɛsum no fidie kasa mu. Na ɔsomaa wɔn asuafoɔ kaa Herodefoɔ no ho baa ne nkyɛn sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafoɔ, na wokyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu. Nanso obiara sɛm mfa wo ho, na wonhwɛ nnipa anim. Enti kyerɛ yɛn deɛ wodwen. Ɛwɔ ho kwan sɛ woyi toɔ ma Kaesare, anaasɛ wonyi. Na Yesu hunu wɔn mumuyɔ no, ɔkaa sɛ, Munya atwomfoɔ. Adɛn na moresɔ me ahwɛ? Momfa ɛtoɔ sika no bi mɛkyerɛ me. Na wɔde dinare brɛɛ no, na ɔsee wɔn sɛ, Manfo nini ne atwere ni. Ɔse, Kaesare dea. Ɛna ɔsee wɔn sɛ, Ɛneɛ, momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, ne Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn. Na ɔteeɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa, na ogyaa no hɔ kɔɔe. Da no ara na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre ni hɔ no baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfo, Mose kaa sɛ, sɛ obi wu na onim a, ne nua nware ne yere no, na ɔnwo mama ne nua no. Na nuanom nso tenaa yɛn nkyɛn ha. Deɛ odi kan no waree, na owui, wanyama. Na ogyaa ne yere maa ne nua. Saa ara nso na deɛ ɔtɔ so mmienu no, ɛne mmiɛnsa no yɔe de koduru nson no soɔ. Na wɔn nyinaa akyiri no, ɔbaa no nso wui. Enti owusɔreɛ mu no, nson no mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa aware no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Mopom, na monim twerɛ nsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden. Owusɔreɛ mu no, wɔnware na wɔmma awadeɛ. Na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro. Na ɛfa awufoɔ sɔreɛ ho deɛ, monkenka ne deɛ Onyankopɔn kaeɛ no pɛn sɛ, Mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn. Onyankopɔn nyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn.
Na nkurɔfo akuakuo no teeɛ no, ne nkyerɛkyerɛ no yɛ wɔn ahodwiri. Na Farisifoɔ no tee sɛ watua Sadukifoɔ no ano no, wɔkɔhyia faako. Na wɔn mu baako a ɔyɛ mmaranimfoɔ bisaa no de sɔɔ no hwɛɛ sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, mmara no mu kɛseɛ ne deɛ ɛwɔ he? Na ɔsee no sɛ, Dɔ Awurade wo Nyankopɔn, wakoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu. Yei ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ di kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ no, dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mmaransɛm mmienu yi so na mmara ne adiyifoɔ no nyinaa sɛne. Na Farisifoɔ no hyiaeɛ no, Yesu bisaa wɔn sɛ, Modwene Kristo no ho sɛn? Hwan ba ne no? Ɔsee no sɛ, Dawidi. Ɔsee wɔn sɛ, Na afei adɛn na Dawid nam honhom mu frɛ no owura ka sɛ, Awurade see me wura sɛ, tena me nifa kɔsi sɛ mede w'atamfo bɛgu wo nan ase. Sɛ Dawid frɛ no owura a, na ɛyɛ dɛn na ɔyɛ ne ba? Na obiara ntumi ammua n'asɛm biara, nanso efiri da no, obiara ntumi ammisa no asɛm biara bio. Mateo Asɛmpa tie 23. Ɛna Yesu kasa kyerɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo ne n'asuafoɔ no sɛ, Mose akonnwa so na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ atena. Enti deɛ wɔbɛse mo sɛ munni so no nyinaa, munni so na monyɔ. Na wɔn nnwuma deɛ, monnyɔ, ɛfiri sɛ wɔka, nanso wɔnyɔ. Na wɔkyekyere ne so aduduro to nnipa matiri so. Na wɔn ara deɛ, wɔmpɛ sɛ wɔde wɔn nsateaa mpo ka. Na wɔyɔ wɔn nnwuma nyinaa sɛdeɛ nnipa bi hu wɔn. Na wɔyɔ wɔn kayɛ nwoma tetrɛtɛ. Na wɔyɔ wɔn ntaadeɛ ano nnwo akɛse. Na wɔpɛ mpanin tenabea adidi ase. Ne mpanin nkonnwa nhyiadan mu. Ne edwom nkyia. Ne sɛ nnipa bɛfrɛ wɔn rabi. Na mo deɛ, wɔmfrɛ mo rabi. Na wɔbaako ne mo kyerɛkyerɛfoɔ. Na mo nyinaa yɛ anuanom. Na momfrɛ obiara mo agya asase so. Na ɔbaako ne mo agya. Ɔne deɛ ɔwɔ soro no. Nanso wɔmfrɛ mo akyerɛkyerɛfoɔ. Na ɔbaako ne mo kyerɛkyerɛfoɔ. Ɔne Kristo no. Na deɛ ɔyɛ mo mu kɛseɛ no, ɛnyɛ mo somfoɔ. Na obiara ɔbɛma ne ho soɔ no, ɔbɛbrɛ no ase. Na obiara ɔbɛbrɛ ne ho ase no, ɔbɛma no so. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ. Sɛ moto asoro ahenni mu nnipa anim, na mo ara mo nkɔ mu, nanso wɔn a wɔkɔ mu no, momma wɔn kwan nkɔ mu. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ. Sɛ momemene akunafoɔ adan, na mobɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Yɛyi nti mobɛnya afɔbu a ɛboro soɔ. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ. Sɛ motwa ɛpo ne asase ho hyia sɛ mobɛyɛ onipa baako mo fekuni, na sɛ wɔyɛ a, moyɛ no amanehunu kurom ni mmɔho mmienu sene mo ara. Munnue, mo akwankyerɛfoɔ anifrafoɔ a moka sɛ, obi ka asɔredan ntam a, ɛnyɛ hwee, na sɛ wɔka asɔredan sika kɔkɔɔ deɛ a, ɛkyekyere no. Nkwasea ne anifrafoɔ. Deɛ wɔhe ne so, sika kɔkɔɔ no anaa asɔredan a ɛmɛ sika kɔkɔɔ no ho teɛ no. Na obi ka afɔrebukyia a ɛnyɛ hwee, na sɛ wɔka yɛyɛ deɛ egu soɔ no deɛ a, ɛkyekyere no. Anifrafoɔ. Deɛ wɔhe ne so, ayɛyɛdeɛ no anaa afɔrebukyia a ɛma ayɛyɛdeɛ no ho teɛ no. Enti deɛ ɔde afɔrebukyia bɛka ntam no, ɔde ɛno ne deɛ ɛwɔ soɔ no nyinaa na ɛka. Na deɛ ɔde asɔredan ka ntam no, ɔde ɛno ne deɛ ɔte mu no na ɛka. Na deɛ ɔde ɔsoro ka ntam no, ɔde Nyankopɔn ahennwa ne deɛ ɔte soɔ no na ɛka. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ. Sɛ moyi ɛme ne nunum ne ntɛtɛ ho ntotosoɔ duduma, na mogya mmara mu deɛ ɛsomboɔ no, atemmuo ne mmɔborɔhunu ne gyidie. Yei na nkɛsɛ sɛ moyɔ, na monnya biako no nso. Akwankyerɛfoɔ anifrafoɔ a mosɔne yi nwansanatwene, na mommene yoma. Munnue,
mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ sɛ mohohoro kuruwa ne ayowa akyiri na emu de adwotwa ne adufuru pɛ ahyɛ ma. Farisini ne frɛni ohuru kuruwa ne ayowa no mu kane na akyiri nso afi. Munnue mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ sɛ mote sɛ ɛda a waka ho a ɛho a wohunu yɛ fɛ na mu de efunu no mpe ne efi nyinaa yɛ ma. Sara nso na mote sɛ nipa tenene wɔ nipa anim na mu de nyaatwom ne amumuyɔ ayɛ ma. Munnue mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ sɛ mototo adiyifoɔ na so na musiesie atenenefoɔ aboda mu na moka sɛ sɛ yɛwɔ yɛn agyanom bere so a anka yɛne wɔn remmom nhwie adiyifoɔ no mogya mu. Yei na modidi mo ho adanseɛ sɛ wɔn a wɔkum adiyifoɔ no ma ne mo. Mo nso monhyɛ mo agyanom susukora no ma awɔ nkuruntiama. Mobɛyɛ dɛn adwane amanehunu kurom atemmuo. Hwɛ, yɛn nti meresoma adiyifoɔ ne anyansafoɔ ne atwerɛfoɔ aba mo nkyɛn na mobɛkum wɔn mu bi abɔ wɔn asɛnnua mu na mo aka wɔn mu bi mpiri mo nhyiadan mu na mo ataa wɔn afiri kuro mu akɔ kuro mu. Na mogya tenene a wahwie gu asase so nyinaa efiri Habel tenene mogya so de besi Barakia ba Sakaria mukum na soda ne afɔrebukyia ntam no mogya so aba mo so. Nokora me se mo sɛ yenum nyinaa bɛba nnɛma yi so. Yerusalem, Yerusalem, wo a wokum adiyifoɔ na wosi wɔn a wasoma wɔ wo nkyɛn nabɔ. Empra he na nka mepɛɛ sɛ mɛboaboa wo mma no sɛdeɛ akokɔ baata aboaboa ne mma no ne ntaban ase, nanso mo ampɛ. Hwɛ, obɛgya mo fie fitu ama mo na mese mo sɛ ɛfiri sɛ morenhumi de bɛkɔ akɔsi sɛ mobɛka sɛ nhyira ne deɛ ɔnam Awurade din mu reba no. Mateo Asempa tie 29. Na Yesu firi adi firi asɔrefie hɔ kɔe. Na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn sɛ ɔbɛkyerɛ n'asɔrefie abaa no. Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhunu yeinom. Nokora mese mo sɛ wɔrenya ɔboɔ so ɛha a wɔrenwiri ngu fam. Na ɔte ngo bepɔ so no, asuafoɔ no baa ne nkyɛn wɔ afa baabi bɛkaa sɛ, ka kyerɛ yɛn, da bɛn na yeinom bɛyɛ hɔ? Na deɛ na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awieyɛ no ho nsɛnkyerɛnne? Na Yesu buasee wɔn sɛ, monhwɛ na obi anaadaa mo. Na nipa bebree di me din bɛba bɛka sɛ mene Kristo no, na wɔbɛdaadaa nipa pii. Na mobɛte ɔko ne akosɛm. Monhwɛ na makoma ntu, ɛfiri sɛ ɛtwa sɛ ɛba, nanso na awieeɛ no nya nnurui. Na ɔman bɛsɔre ɔman so ne ahennie so. Na kɔm ne asase wosoɔ bɛba mmeammea. Na yeinom nyinaa ne awoko yi a mfiti aseɛ. Ɛne wɔbɛyi mu ama ahohiahia na wakum. Na me din nti aman nyinaa bɛta no mo. Na no na bɛto nipa bebree suntidua. Na wɔbɛyiyi wɔn ho ama. Na watentane wɔn ho. Na diifo atorofoɔ bebree bɛsɔre. Wɔabɛdaadaa nipa bebree. Na nam sɛ mumuyɔ bɛdɔɔso nti wɔn mu dodoɔ no ara dɔ ano bɛdwo. Na deɛ wɔbɛgyina koduro awieeɛ no, ɔno na wɔbɛgye no. Na wɔbɛka ahennie no ho asɛmpa yi wiase nyinaa de adi amanaman nyinaa adanseɛ. Ɛno ansa na awieeɛ no bɛba. Enti sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ ɔman no a odiyifoɔ Daniel kaeɛ no sɛ ɛgyina kronkronbea hɔ no a, deɛ ɔrekenkan no ano nte aseɛ. Ɛno na wɔn a wɔwɔ Yudea anwane nkɔ bepɔ soɔ. Deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no, ma no nsane mmɛfa biribi mfiri ne dan mu. Na deɛ ɔwɔ wiram nso nsane n'akyiri mmɛfa ne ntoma. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no, nnue. Na mommɔ mpaeɛ na modwane no amma awɔberɛ anaa homeda. Ɛno na ahohiahia kɛseɛ a ɛfiri wiase mfitiaseɛ de bɛsi na ebi maa da, nanso ebi rema da bɛba. Na sɛ wɔantwa n'ano so a, anka wɔrennye ɔhonam biara. Nanso wɔn a wɔyi wɔn no nti, obɛtwa n'ano so.
ɛno na so obi ka sɛ hwɛ Kristo no wɔ ha anaasɛ ɔwɔ ha munyi ni na Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ na sɛ betumi a anka wɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn no mpo hwɛ maka makyerɛ mo dada enti so wɔka kyerɛ mo sɛ hwɛ ɔwɔ serɛ so a monkɔ hwɛ ɔwɔ nipa mu a munyi ni na sɛdeɛ nyinam pai firi apueɛ na ɛhyerɛ nkɔ atɔeɛ no sɛdeɛ onipa ba no ba nso bɛyɛ ara ne no na faako a efunu wɔ no ɛhɔ na akɔdeɛ boaboa wɔn ano ne nano mu ahohiahia akyiri no ntɛm ara owia bɛduru sum na ɔsrane renhyerɛn na nsoroma bɛtutu firi soro agu fam na ɔsoro ahoɔden awo so ɛno na onipa ba no sɛnkyerɛnneɛ bɛda adi wɔ soro na asase so mmusuakuo nyinaa bɛsu na wɔbɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba ɔsoro mmurunkum mu ahoɔden ne animuonyam kɛseɛ mu na wɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama wɔde totorobɛnto a ne so aba na waboaboa wɔn a wɔayi wɔn no ano afiri wiase mframa nan no mu afiri ɔsoro ano akɔpem ano munsua borɔdɔma ho bɛ no sɛ ne ban nya yɛ frɔmfrɔm na ɛreyiyi nhahan a na monim sɛ huhuro berɛ abɛn saa ara nso na mo nso sɛ mohunu yeinom nyinaa mohunu sɛ abɛn na aduru apona no nokorɛ mese mo sɛ awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam gye sɛ yeinom nyinaa bɛ mu ansa ɔsoro ne asase bɛtwam akɔ na me nsɛm deɛ rentwam da ne da no ne dɔnko no deɛ obiara nim ɔsoro abɔfoɔ ne ɔba no mpo nnim gye agya no nko ara na sɛdeɛ Noa nna no yɛeɛ no saa ara nso na onipa ba no ba bɛyɛ na sɛdeɛ na adi nsuyiriɛ no mu wɔdidiiɛ na wɔnomyɛ na wɔwareɛ na wɔma awadeɛ de kɔsii da a Noa hyɛne adaka no mu na wɔahunu de kɔsii sɛ nsuo bɛfa a wɔn nyinaa kɔɔeɛ no saa ara nso na onipa ba no ba bɛyɛ ɛna nipa baanu a wɔwɔ afuo mu wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya baako maa mmienu a wɔreyɛ amawiyammoɔ soɔ wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya ɔbaako enti monwɛn ɛfiri sɛ monnim da ko a mo wura bɛba na monhunu yei sɛ efie wura no nim ɔdasu ko a owifoɔ bɛba a anka ɔbɛwɛn na wɔama wɔametu ne dan ase amma mu yei nti monsiesie mo ho nsie ɛfiri sɛ dɔn a monwene ho no mu na onipa ba no reba na hwan koraa ne akoa nokwafoɔ ne ɔbadwemba a ne wura no de no asi n'asomfoɔ so sɛ ɔma wɔn aduane ɛberɛ ɛsɛ mu nhyira ne akoa a ne wura ba a ɔbɛhunu sɛ ɔreyɛ saa nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so na sɛ akoa bɔne no ka na n'akoma mu sɛ me wura rekyɛre ba na wɔfiri aseɛ boro ne nwira kwaa na wɔne ansabofoɔ didi nom a akoa no wura bɛbɛda a n'ani nna no kwan ne dɔn a ɔnni mu wabɛtwa ne mu mmienu na wama wɔne nya atwomfoɔ anya kyɛfa korɔ ɛhɔ na wɔsum ne sitwerɛ wɔ Mateo Asempa tie aduonum ɛna wɔde ɔsoro ahenni no bɛto mmabaawa du bi a wɔtase wɔn kanea firi adi sɛ wɔrekɔhyia ayeforo kunu no ho na wɔn mu num yɛ nkwasea ɛna num nso yɛ madwemma na nkwaseafoɔ no fa wɔn kanea no wɔamfa ho ankura na madwemma no fa angugu ntoa mu ka wɔn kanea ho na ayeforo kunu no kyɛreɛ no wɔn nyinaa ni kumui na wɔde dae na dasuo mu no wɔtenteamu sɛ hwɛ ayeforo kunu no ni o mumfiri nkɔhyia no ɛna mmabaawa no nyinaa sɔre keka wɔn kanea na nkwaseafoɔ no ka kyerɛ madwemma no sɛ momma yɛn ngo no bi na yɛn kanea redundum na madwemma no buaa sɛ dabi ɛrenso yɛn ne mo na monkɔ wɔn a wɔtɔn mmom nkyɛn nkɔtɔ mo deɛ na wɔrekɔ akɔtɔ bie no ayeforo kunu no bae na wɔn a wɔasiesie wɔn ho no ne no kɔɔ ayeforo hyia no ase na wɔtoo pono no mu na kyerɛ yi no mmabaawa a aka no nso ba bɛkaa sɛ owura hini yɛn na obuaa sɛ nokorɛ mese mo sɛ minni mo enti monwɛn
na munim da anaa dɔnko no. Na ɛte sɛ onipa bi a wotu kwan akɔ baabi, na ɔfrɛ ɔno ane nko a, na ɔde deɛ ɔwɔ hyɛ wɔn nsa. Na ɔma ɔbaako talenti num, na ɔbaako mmienu, na ɔbaako nso biako, sɛdeɛ wɔn mu biara ho ɔden teɛ, na otu kwan. Na ntɛm ara deɛ onyaa talenti num no kɔe, ɛkɔyɛ adwuma na onyaa ho talenti num. Saa ara na deɛ onyaa mmienu no nso onyaa mmienu kaa ho. Na deɛ onyaa biako no deɛ, ɔkɔ kɔfunu fam, na ɔde ne wura no sika no sieɛ. Na kyɛreɛ no, nkoa no wura no bae, na ɔne wɔn bɛbu nkonta. Na deɛ onyaa talenti num no bae, de talenti num kaa ho baa sɛ, owura, talenti num na wode hyɛɛ me nsa. Hwɛ, manya talenti foforo num maka ho. Ne wura no se no sɛ, mo akoa pa ne nokwafoɔ, wɔde kakra yi ho nokorɛ. Mede wo bɛsi nneɔma pii so, ɔwura anigye mu. Na deɛ onyaa talenti mmienu no baa sɛ, owura, talenti mmienu na wode hyɛɛ me nsa. Hwɛ, manya talenti foforo mmienu maka ho. Ne wura no se no sɛ, mo akoa pa nokwafoɔ, wɔde kakra yi ho nokorɛ. Mede wo bɛsi nneɔma pii so, ɔwura anigye mu. Na deɛ onyaa talenti biako no nso baa sɛ, owura, mene wo sɛ woyɛ nipa a woyɛ den a wotwa faako a wonuayɛ, na woboaboa no faako a womfa mpetenyɛ. Enti mesuroe, na mede wo talenti no mekɔsie fam. Hwɛ, w'adeɛ ni. Ɛna ne wura no bua see no sɛ, akoa bɔne ne woni hafoɔ, wonim sɛ metwa faako a menuayɛ, na meboaboa no faako a memfa mpetenyɛ. Ɛne ankasa sɛ wode sika no kɔhyɛ sikasesafoɔ nsa, na meba a mabɛgye m'adeɛ ne ho nsi ho. Enti monye ne nsɛm talenti no, na momfa nkɔma deɛ ɔwɔ talenti du no. Na obiara a ɔwɔ no, wɔbɛma no na wanya aboro so. Na deɛ ɔnni bie no deɛ ɔwɔ no mpo wɔbɛgye afiri ne nsɛm. Na koa ne ho nni mfasoɔ no, momfa no nkɔto ntwene akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osu ne setwere wɔ. Na onipa ba no bɛba n'anim onyam mu a n'abɔfoɔ nyinaa ka ne ho no, ɔbɛtena n'anim onyam ahennwa so. Na ɔbɛboaboa amanaman nyinaa ano n'anim. Na ɔbɛpaapaa wɔn mu sɛnea odwanhwɛfoɔ paapaa nnwanten ne mmirekyie mu. Na wɔde nnwanten no bɛgyina ne nifa, na wɔde mmirekyie no agyina benkum. Ɛno na ɔhene bɛsɛ wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ, mo a mɛgye ahyira mo, mommra mɛfa ahenni a wasiesie ama mo firi wiase mfitiaseɛ no ni. Ɛkɔm dee me, na momaa me biribi dii. Ne sukɔm dee me, na momaa me nsuo nomee. Meyɛ ɔhɔhoɔ, na mofaa me kɔɔ mo fie. Medaa adagya, na mofira me ntoma. Meyaree, na mobɛhwɛɛ me. Meda afiase, na mobaa me nkyɛn. Ɛna nnipa trenee no bɛbua no sɛ, Awurade, dabɛn ne yɛhunu wo sɛ kɔm de wɔ, nneɛma wɔ aduane, anaasɛ sukɔm de wɔ, nneɛma wɔ nsuo nomyɛ. Afei, dabɛn ne yɛhunu sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ na yɛfaa wo kɔɔ fie, anaasɛ woda adagya na yɛfira wo ntoma. Afei, dabɛn ne yɛhunu wo sɛ woyare, anaasɛ woda afiase na yɛbaa wo nkyɛn. Na ɔhene bɛbua se wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ moayɔ ama me nuanom nketewa yi mu baako yi, moayɔ ama me. Ɛna wɔbɛka akyerɛ wɔn a wɔwɔ benkum no nso sɛ, mo a wɔadome mo, momfiri me so nkɔdaa wogya a wasiesie ama ɔbonsam ne n'abɔfoɔ no mu. Na ɛkɔm dee me, na mo ama me biribi ani. Sukɔm dee me, na mo ama me biribi anom. Meyɛ ɔhɔhoɔ, na mo amfa me ankɔ mo fie. Meda adagya, na mo amfira me ntoma. Meyaree, na meda afiase, na mo amɛhwɛ me. Ɛna wɔn nso bɛbua sɛ, Awurade, dabɛn ne yɛhunu wo sɛ kɔm de wɔ, anaasɛ sukɔm de wɔ, anaasɛ woyɛ ɔhɔhoɔ, anaasɛ woda adagya, anaasɛ woyare, anaasɛ woda afiase na yɛamɛsom wɔ. Ɛna wɔbɛbua wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ moanyɔ ama nketewa yi mu baako yi, moanyɔ ama me. Na yeinom bɛfiri hɔ akɔ daa ahonyera mu, na nnipa trenee no bɛkɔ daa nkwa mu. Mateo Asɛmpa tie 26.
Na ba sɛ Yesu wie nsɛm nyinaa ka no, ɔse n'asuafo no sɛ, Munim sɛ aka na anu na twam da adu. Na wɔbɛyi onipa ba no ama sɛ wɔmmɔ no asɛnnua mu. Ɛna asɔfoɔ mpanimfoɔ ne ɔman no mpanimfoɔ kɔhyia ɔsɔfopanyin a ɔfrɛ no Kaifa abaa mu. Utu agyina sɛ onam nyansa so bɛkyere Yesu ko no. Nanso ɔkaa sɛ ɛnyɛ afahyɛ no mu na sakasaka ama ɔman no mu. Na Yesu wɔ Betania, Simon kwatani fie no. Ɔbaa bi a okura ɛnwo hwehwɛm a ne bo ɔden sɛ adehwam toa mma baa ne nkyɛn. Ɔte adidiɛ no obihwie gu n'atifi. Asuafo no huiɛ no, anyɛ wɔn abodwo. Na ɔkaa sɛ, Ade sɛ yei aseɛ ne sɛn? Anka obetumi atɔn yei agye sika pii na wɔde ama ahiafoɔ. Na Yesu huiɛ no, ɔsee wɔn sɛ, Adɛn na moreha ɔbaa no? Wayɛ me ho adwuma pa. Ahiafoɔ wɔ mo nkyɛn daa. Na me deɛ, morennya me daa. Na sɛ wɔahwie ngu hwehwam yi agu me nipadua so yi, wawe ama me sie. Nokorɛ me se mo sɛ, wiase baabiara a ɔbɛka asɛmpa yi no, ɔbɛka deɛ ɔbɛyi yɛ nso ayɛ no nkayɛ. Ɛna dumienu mu baako a wɔfrɛ no Yuda Iskariot kɔɔ asɔfoɔ mpanimfoɔ no nkyɛn sɛ, Ɛdeɛ na mobɛma me? Na mayi no ahyɛ mo nsa. Na ɔkari nnwetɛbo no aduasa de maa no. Na ɛfiri ɛno soɔ no, ɔhwɛɛ sɛdeɛ obɛnya kwan yi no ama. Na apiti da a ɛdi kan no, asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn sɛ, Ɛhe na wopɛ sɛ yɛkɔsiesie ma wɔ na wokɔdi twam no? Na ɔse, Monkɔ kuro no mu asomasi nkyɛn. Na monkɔka nkyerɛ no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ no se, meda abɛn, wo nkyɛn na me ne m'asuafoɔ rebɛdi twam no. Asuafoɔ no kɔyɔɔ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no, na osiesie twam no. Ɛduru anwummerɛ no, ɔne asuafoɔ dumienu no bɛtena ase. Na wɔredidiɛ no, ɔkaa sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, mo mu baako rebɛyi me ama. Na wɔn werɛ hoo yie. Ofitii aseɛ sesee no maako maako sɛ, Awurade, ɛyɛ me anaa? Awurade, ɛyɛ me anaa? Awurade, ɛyɛ me anaa? Na wobuaa sɛ, Deɛ ɔne me to nsa ayowa mu no, ɔno ara na ɔbɛyi me ama. Onipa ba no rekɔ sɛdeɛ wɔatwerɛ ne ho deɛ. Nanso onipa a ɔbɛyi onipa ba no ama no nnue. Sɛ wɔanwo saa onipa no a, anka ɛyɛ ma no. Ɛna Yuda a oyii no maa no buaa sɛ, Rabi, ɛyɛ me anaa? Ɔsee no sɛ, Waka. Na wɔredidiɛ no, Yesu faa paano na ohyiraa so bubuu mu de ma asuafoɔ no sɛ, Monyini. Yei ne me honam. Na wɔfaa kuruwa, na wɔda aseɛ no, ɔde maa wɔn sɛ, Mo nyinaa monom bi. Na yei ne me mogya a ɛyɛ apamadeɛ a nnipa bebree nti wɔrehwie agu ama bɔne fafiri. Na mese mo sɛ, ɛfiri nnɛ merennom bobe yi bi bio de bɛkɔ akɔsi da a me ne mo bɛnom no foforɔ m'Agya ahenni mu. Na ɔtoo ayɛyie dwom no, ofiri adi kɔɔ Ngo Bepɔ so. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Me ho bɛyɛ mo nyinaa suntidua anadwo yi. Na wɔatwerɛ sɛ, mɛbɔ odwanhwɛfoɔ no, na kuo no mu nnwan abɔ apete. Na mesɔre akyiri no, medi mo anim makɔ Galilea. Petro bua see no sɛ, Sɛ wo bɛyɛ wɔn nyinaa suntidua mpo a, me deɛ, ɛnyɛ me suntidua da. Yesu see no sɛ, Nokorɛ mese wo sɛ, anadwo yi, akokɔ remmɔn na wapaa me mprɛnsa. Petro ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ twa sɛ menye wo wu mpo a, mempaw. Saa ara na asuafoɔ no nso nyinaa kaayɛ. Ɛna Yesu ne wɔn duru baabi a wɔfrɛ hɔ Getsemane, ɛna ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no sɛ, Montena ase ha, na menkɔ no ho ankɔbɔ mpayɛ ansa. Na ɔfaa Petro ne Sebedeo mma baanu no kaa ne ho. Na ne werɛ fitii aseɛ hooyɛ, na ne ho yiraa no. Ɛna ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awerɛhoɔ ahyɛ me kra so de kɔ owuo mu. Montena ha, na mo ne me nwɛn. Na ɔkɔɔ n'anim kakra, de n'anim kɔbutuu fam bɔ mpayɛ sɛ, M'Agya, sɛ bɛtumi a, makuruwa yi nsane me ho nkɔ. Nanso, ɛnyɛ sɛdeɛ mepɛ,
na sɛdeɛ wopɛ. Na ɔbaa asuafoɔ no nkyɛn no, obehunu wɔn sɛ wada. Na ɔsee Petro sɛ, moantumi ne me anwɛn dɔnhwere biako. Monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu. Honhom pɛdeɛ na honam na ɛyɛ mmerɛ. Ɔkɔɔ bio ne mprenu so kɔbɔ mpaeɛ sɛ, M'agya, sɛ yei rensane me ho nkɔ na gye sɛ me nom a, wopɛ nyɛ hɔ. Na ɔbaeɛ no, obehunu wɔn sɛ wada bio na wɔanni kum. Wogyaa wɔn hɔ kɔɔ bio kɔbɔ mpaeɛ ne mprɛnsa so ka asɛnkoro no a. Ɛna ɔbaa asuafoɔ no nkyɛn bɛka kyerɛ wɔn sɛ, afei deɛ, monna na monhome. Hwɛ, dɔn no aduru a wɔrebɛyi onipa ba no ahyɛ nnebɔnyɛfoɔ nsa. Monsɔre ma yɛnkɔ. Hwɛ, deɛ ɔreyi mmiama no abɛn. Na ogu so kasa no, hwɛ, Yuda a wɔyɛ 12 no mu baako baeɛ. Na nkurɔfokuo bebree a wɔkurakura nkrantɛ ne mmaa firi asɔfoɔ mpanimfoɔ ne ɔman no mpanimfoɔ nkyɛn ka ne ho. Na deɛ oyie no maaeɛ no ama wɔn nsɛnkyerɛnneɛ sɛ, deɛ mɛfi n'ano no, wɔne no, mɔnkye no. Na ntam ara na ɔbaa Yesu nkyɛn sɛ, Rabi, mo! Ɔfee n'ano. Na Yesu see no sɛ, damfo, wobaa ha bɛyɛɛ dɛn? Ɛna ɔbaeɛ de wɔn nsa bɛsoo ne mu kyeree no. Na hwɛ, wɔn a wɔka Yesu ho no mu baako tene ne nsa twee ne nkratɛ. Wɔde bɔɔ sɔfopanyin no akɔ atwa n'aso. Ɛna Yesu ka kyerɛ no sɛ, ba wo nkrantɛ no sane hyɛ deɛ hyɛ. Na wɔn a wɔtwe nkrantɛ nyinaa, nkrantɛ no na wɔbɛwuo. Anaasɛ wodwene sɛ anka merentumi mensrɛ m'agya seesei, na ɔnsoma abɔfoɔ asafodɔm 12 ne akyire megyina me ho. Na ɛne ɛbɛyɛ dɛn na twerɛnsɛm no bɛba mu sɛ ɛtwa sɛ ɛyɛ saa. Ɛdɔn no mu a na Yesu sie nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, mo aba sɛdeɛ moba odwitwafoɔ so de nkrantɛ ne mmaa rebɛkye me. Metena asɔrefie me kyerɛkyerɛ daa, nanso moankye me. Na yɛn nyinaa aba, na deɛ adiyifoɔ no kaa no twerɛnsɛm no mu aba mu. Ɛna asuafoɔ no nyinaa gyaa ne ho dwaneeɛ. Na wɔn a wɔkyeree Yesu no de no kɔɔ ɔsɔfopanyin Kaiafa hɔ, faako atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no ahyia no. Na Petro dii n'akyi wɔ akyirikyiri kɔduruu ɔsɔfopanyin no abɛn mu. Na okuu mu ne asomfo no kɔtenaa hɔ sɛ wɔrehwɛ asɛm no awieeɛ. Asɔfoɔ mpanimfoɔ ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛɛ Yesu ho adansekunu mu, na wɔanya no aku no. Nanso wɔanya bi. Adansekurumufoɔ bebree bae deɛ, nanso wɔanya bi. N'akyire no, nnipa baanu baa sɛ, oyi aka sɛ, metumi madwiri Nyankopɔn asɔredan na masi no nansa. Ɔsɔfopanyin no sɔre ka kyerɛɛ no sɛ, wommua bi, ɛdeɛn ho na yɛnum redi adanse atia wo yi? Na Yesu mua n'ano. Ɔsɔfopanyin no ka kyerɛɛ no sɛ, meka Onyankopɔn teasefoɔ no sɛ wo ne Kristo no Nyankopɔn ba no a, ka kyerɛ yɛn. Yesu sɛ no sɛ, waka, nanso mesɛ mo sɛ, ɛfiri nnɛ mobɛhunu onipa ba no sɛ ɔte tumi no nifa, na ɔreba mununkum soɔ. Ɛna ɔsɔfopanyin no sunsuanee n'ataadeɛ mu sɛ, waka abususɛm. Ɛdeɛ hia ne hia yɛ adansefoɔ bio. Hwɛ, afei deɛ moate n'abususɛm no, modwene ho sɛn? Na obuaa sɛ, ɔsɛmmuo. Ɛna ohinam ntasuo guu n'anim, na ɔbobɔɔ no akuturukuo. Ebi nso bobɔɔ no asotorɔ sɛ, kyerɛ yɛn, Kristo, hɔ na ɛbɔɔ wɔ. Na Petro deɛ ɔte adi hɔ, na abaawa bi baa ne nkyɛn sɛ, na wo nso ne Yesu Galileani no nenam. Na wɔsane wɔn nyinaa anim sɛ, minim deɛ ɔɔkan. Na ofiri adi kɔɔ ntwonoo mu no, abaawa foforɔ bi nso hunu no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no sɛ, na oyi nso ne Yesu Nasareni no nenam. Na wɔka ntam san bio sɛ, minim onipa no. Na ɛyɛ kakra no, wɔn a wogyina hɔ no ba bɛka kyerɛɛ Petro sɛ, ampa wo nso woka wɔn ho, wo kasa yi yiw adi. Ɛna ofiti ase didi nse keka ntam sɛ, minim onipa no. Na monom hɔ ara na akokɔ bɔneeɛ. Na Petro kae asɛm a Yesu ka kyerɛɛ no no sɛ, akokɔ remmɔn na wapaa me mprɛnsa.
Nufredi kusupi. Matthew Asempa tia Diononson. Na de ache ye no. Asofo mpanimfo ni nyina ne oman mu mpanimfo no kɔ ne ho agina so obeku no. Na wɔkyere no de no kɔkɔhyɛ Amrado Pilato nsa. Ɛna Yuda oyi no maa ne hunu sɛ wabu no fɔ no. Onno ne ho. Na wɔde nwetabena aduasa no san brɛ asofo mpanimfo ne mpanimfo no sɛ ma yɛ bɔne sɛ mayi mogya bɔne ni mu mama. Ɛna wɔse efie ho bɛn woahwɛ. Na ɔtɔ nwetabena no gu asɔnda mu firi hɔ kɔɔɛ. Ɔkɔsane ne mene. Na asɔfo mpanimfo no fa nwetabena no kaa sɛ ini ho kwan sɛ wɔde gu ayɛde adaka mu ɛnam sɛ ɛyɛ mogya no boɔ. Na otu agyina. Na wɔde kɔtɔɔ ɔnwomfo asase no. Na wɔasie ahɔho wɔ mu. Enti wɔfrɛ asase no sɛ mogya asase de besi nɛ. Ɛna de odiyifo Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ na megye nwetabena aduasa a ɛyɛ deɛ wɔbɔɔ ne boɔ tɔɔ no firi Israel mansam no tiradeɛ no. De kɔtɔɔ ɔnwomfo asase sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Yesu begyina Amrado n'anim. Na Amrado no bisaa ne sɛ woni Yudafo hene no anaa? Na Yesu kaa sɛ wona waka. Na sɔfo mpanimfo ne mpanimfo no ɛtoto n'ano no. Wɔamue bi. Ɛna Pilato sɛ no sɛ wontin nsɛm pii a wɔka gu so yi. Na wɔamua no asɛm biako mpo ho ma no yɛ Amrado no nwanwa yie. Na daa afahyɛ no mu Amrado gyaa odeduani baako a nkurɔfokuo no pɛ no no ma wɔn. Ɛnso abire no mu na wɔwɔ odeduani bi a wagye din a ɔfrɛ no Baraba. Enti ohyiaeɛ no Pilato sɛ wɔn sɛ hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? Baraba ana Yesu a ɔfrɛ no Kristo no no? Na wɔnim sɛ ne tanti ɛna oyi no maayɛ. Na wɔte atemmu akonnwa soɔ no na yere soma baa ne nkyɛn sɛ mma asɛm bi mma uni onipatrenee no ntɛm. Na ne nti mahunu amane pii ɔdae mu nnɛ. Na asɔfoɔ mpanimfo ne mpanimfo no tuu nkurɔfoɔ akuokuo no aso sɛ wɔnsrɛ Baraba na wɔnkum Yesu. Na Amrado no bua sɛ wɔn sɛ mmienu yi mu hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? Na wɔkaa sɛ Baraba. Pilato sɛ wɔn sɛ ɛnea deɛ na menyɛ Yesu a ɔfrɛ no Kristo no no. Wɔn nyinaa kaa sɛ ɛna wɔse na bɔne bɛn ne wayɛ? Wɔteɛteɛ mu bebree sɛ na Pilato huu sɛ wɔntumi nyɛ ho hwee na mmom sakasakaeɛ ba no. Ɔfɛ nsuo hohoro ne nsa nkurɔfokuo no anim kaa sɛ mene so wɔ onipatrenee yi mogyaa ho. Moa monhwɛ. Na ɔmamu no nyinaa buaa sɛ ne mogya mmra yɛn ne yɛn matiri so. Ɛna ogyaee Baraba maa wɔn. Na wɔhwee Yesu mbrɛ no oyi no maa sɛ ɔnkɔbɔ n'asɛnnua mu. Ɛna Amrado n'asraafoɔ de Yesu kɔɔ Amrado aban mu hɔ. Na ɔma asraafoɔ kuo no nyinaa behyia n'anim. Oyi n'ataadeɛ. Wɔde akatakoo mu kɔkɔɔ bi guu ne so. Na wɔde nkasa nwono abotire bɔɔ ne ti. Na wɔde demire hyɛɛ ne nsa nifam. Na ogu nkotodwe n'anim goro ne ho sɛ Yudafoɔ hene moo. Na ɔtoo ntasuo guu ne so. Gye demire no wɔde paee n'apampam. Owie ne ho agorodie no oyi akatakoo mu no firi ne ho. Na wɔde ɔno ara n'ataadeɛ hyɛɛ no. Na wɔde no kɔɔ sɛ ɔkɔbɔ n'asɛnnua mu. Na wofiri adiɛ no ohunu Kireneni bi a ɔfrɛ ne Simon. Ɔno wɔhyɛɛ no maa no soa n'asɛnnua no. Na okɔduru baabi a ɔfrɛ hɔ Golgota a aseɛ ne ne tiri so no. Wɔmaa no nsa kekakeka a wɔde bɔ nnwom afrɛ mu sɛ wɔnom. Na ɔkaa n'ano no wɔampɛ so wɔnom. Na ɔbɔɔ n'asɛnnua mu no wɔtwe ntonto kyɛɛ ne ntaadeɛ. Na ɔtenatena ase wɔwɛn no. Na wɔde n'afɔdisɛm a wɔatwerɛ no fam n'atifi sɛ Yesu Yudafoɔ hene no nie. Ɛna ɔbɔɔ adwotwafoɔ baanu asɛnnua mu kaa ne ho.
ɔbaako wɔ nifa na ɔbaako benkum. Na wɔn a wɔretwa mu no wosow wɔn ti eka abususɛm tia no sɛ, wo a wodwiri asɔredan na wode nansa sie, gye wo ho ɛ. Sɛ Nyankopɔn ba ne wo a, firi asɛnnua no ho si fam. Saa ara nso na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no goroo ne ho sɛ, ɔgye ebinom na ontumi nyi ne ho. Ɔne Israelhene, afei ma no mfiri asɛnnua no ho nsi fam na yɛbɛgye no adi. Ɔde ne ho too Nyankopɔn so. Afei sɛ ɔpɛ no a, ma no nyi no. Na ɔkaa sɛ, Nyankopɔn ba ne me. Saa ara na adwotwafoɔ a ɔbɔɔ wɔne n'asɛnnua mu so didii n'atam. Ne firi dɔn ne ɛtɔ so 6 soɔ no, esum duru asase nyinaa so kosii dɔn ɛtɔ so 9. Ɛbɛyɛ sɛ dɔn ne ɛtɔ so 9 no, Yesu de nne kɛseɛ bɔɔ mu sɛ, Eli, Eli, lama sabachthani. Ɛne sɛ, me Nyankopɔn, adɛn nti na woagya me? Na wɔn a wogyina hɔ no mu bi teeɛ no, ɔkaa sɛ, oyi frɛ Elia. Na ntɛm a wɔn mu baako tuu mmirika kɔfaa sapɔ de kɔbɔɔ nsa keka bi mu, wɔde tua demmira no de maa no nomee. Na wɔn a aka no kaa sɛ, gyae na yɛnhwɛ sɛ Elia bɛba abɛgye no anaa. Na Yesu de ne kɛseɛ teɛ mu bio no, ogyaa ne honhom mu. Na hwɛ, ntoma a etwa asɔredan no mu no mu ti mmienu firi soro de besii fam, na asase wosoeɛ, na abotan paapaeɛ, na aboda buebue, na nnipa kronkron a adeda no amu bebree nyane. Na ne nyane akyiri no, wofiri wɔn aboda mu kɔɔ kuro kronkron mu kɔyiyii wɔn ho adi kyerɛkyerɛ nnipa bebree. Na asraafoɔ ha so panin ne wɔn a wɔka ne ho wɛ Yesu no hunu asase wosoɔ ne nneɛma esisiiɛ no, osuro pii kaa sɛ, ampara Onyame bani. Na mmaa bebree wɔ hɔ a ogyina akyirikyiri hwɛ. Wɔn na wodii Yesu akyiri firi Galilea som no. Na Maria Magdalene ne Maria, Yakobo ne Yosef na ne Sebedeo mma no na ɛka wɔn ho. Eduru anwummere no, ɔdefoɔ bi a ofiri Arimatea a ɔfrɛ no Yosef a ɔno nso yɛ Yesu suani baeɛ. Ɔno na ɔkɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ Yesu amu no. Ɛna Pilato hyɛɛ sɛ wɔmfa amu no ma no. Na Yosef faa amu no de nwera fitaa kyekyeree ho. Na ɔde kɔtoo ɔno ara ne da foforɔ a wɔatwa no abotan mu. Na opiree ɔbo kakraka bi hinii ɛda n'ano, na ofiri hɔ kɔɔe. Na Maria Magdalene ne Maria baako no ɛwɔ hɔ tete ɛda no ntentensoɔ. Na adeɛ kyeeɛ a ɛyɛ da a edi ahoboaboa da no akyiri no, asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ behyiaa Pilato nkyɛn sɛ, Owura, yɛkae sɛ ɔdaadaafoɔ no te aseɛ no, ɔkaa sɛ nansa menyane. Enti ma wɔnkɔhwɛ da no yie, nkodu da ɛtɔ so 3 no, na n'asuafoɔ no amewia no. Na wɔanka nkyerɛ ɔman no sɛ onyane afiri awufoɔ mu. Na anka akyire yi na ada bɛkyɛ ne kane deɛ no. Pilato see wɔn sɛ, Monyɛ awɛmfoɔ nkɔnkɔhwɛ sɛdeɛ mobɛtumi. Na wɔkɔkɔsɔɔ ɔboɔ n'ano ma awɛmfoɔ no wɛnee ɛda no. Mateo Asempa tie 28. Na homeda no twaa mu no, da a edi na ɔtwe kan no ahemadakye. Maria Magdalene ne Maria baako no ɛbaa sɛ ɔbɛhwɛ da no. Na hwɛ, asase wosuw pii, na Awurade bɔfoɔ firi so siane ba bepree ɛbɔ no firi ɛda n'ano, na ɔtenaa so. Na ne ho te sɛ anyinam, na n'ataadeɛ hoa sɛ sukɔtwea. Na ne huhu nti awɛmfoɔ no ho popoeɛ, na ɔyɛɛ sɛ wufoɔ. Na ɔbɔfoɔ no bua see maa no sɛ, mo deɛ monsuro, na menim sɛ mohwɛ Yesu a ɔbɔɔ no asɛnnua mu. Woni ha na wanya no sɛdeɛ ɔkae no. Wɔmmra bɛhwɛ faako a na ɔda. Na mokɔ ntɛm kɔka nkyerɛ n'asuafo sɛ wanya ne afiri awufo mu. Na hwɛ, ɔredi mo anim kan akɔ Galilea. Ɛhɔ na mobɛhu no, hwɛ m'asɛm. Wofiri ɛda no ho ntam ara de ehu ne anigye kɛseɛ tutuu mmirika sɛ wɔwɔ ka kyerɛ n'asuafoɔ no.
Na hwɛ, Yesu hyia wɔn kaa sɛ, mema mo ammo. Na ɔba bɛsosɔ ne nan, koto sɔree no. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Monsuro. Monkɔ nkɔka nkyerɛ me nuanom sɛ wɔnkɔ Galilea, na hɔ na wɔbɛhu me. Na ɔrekorɔ no, hwɛ, awɛmfoɔ no mu binom baa kuro no mu bɛkaa deɛ esii kyerɛɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no. Na ɔne mpanimfoɔ no hyiaeɛ na otuu agyina no, ɔmaa asaafoɔ no sika bebree kaa sɛ, monka sɛ, anadwo a yɛdaeɛ no na n'asuafoɔ ba bɛwie ano. Na sɛ yɛduru amradoaso mu a, yɛbɛkyerɛ no mu, na mo ho anka mu. Na ɔgyee sika no kɔyɔɔ sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no. Na asɛm yi atrɛ Yudafoɔ mu de abesi nnɛ. Asuafoɔ 12 no sii mu kɔɔ Galilea, bepɔ a Yesu kyerɛɛ wɔn no so. Na wohunu no no, wɔkoto sɔree no. Na ebinom gyee akyinye. Na Yesu ba bɛkasa kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔde ɔsoro ne asase so tumi nyinaa ama me. Enti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa m'asuafoɔ. Na mommɔ wɔn asu nhyɛ Agya ne Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ, wɔnni deɛ mahyɛ mo nyinaa so. Na hwɛ, me ne mo wɔ hɔ nna nyinaa de kɔsi wiase awieeɛ.